Ni hao ma. Ni hao. Share. You had your capacho, she. You chai. Oui. Hey, Chuchi Chaju. Me hoy. Me hoy chicha. Me hoa. Ah. Oui. Oh, Washisha. Yeah. Gracias. Hey, what's it? Drew Spain, gracias. Yan kind of grafia. I was a gracia. Gracia. And we Spain for no. Spanish. Spanish. No. Oh, China Day. China Day. Oh, yeah. I'm glad about now to us out you. Oh, you say China for the be possible to about what in the mill say one name multi a change you tea. That's right. Let me talk about China, dear. But me to change you tea and son of banana and maybe a tree, you better a tree and son. Only be possible. China, dear. And what when you technology at large. Oh, my idea. China for your dear pa. And then whom carry me. I'm shocked on it. I'm wow. Also, Mocasa bus system. Mocasa knows all heavy. F. No one would think. My idea. My idea. China for an idea, papa. My bowdom. Gradually, the Chinese invading Africa, pa. My room, papa. My idea. It's a moment Africans. Yeah. Africa, the first name, it's a China phone. Yeah. You say, among a man can also you, China phones. Yes, I know ya na dum na ya. O so so a ehu dum no so a ehu. They didn't know what to do. Udum na. Ching. O so so a sa. Ching. The China for Bukunipo. But I'm a cousin. Very good. Sure. Microphone no. Very far. Pa, Omoko. China for the Omoko. Could you believe that? Omochmi aye nipa. Nipa robots. Nipa. Oye bibiye bi. Be ma betimi. Oh, my nipa your ba watinka. Yes. Ah, one ne da ho a what say nipa. Uso mu what say nipa. Good. Uko na lele nko mu a et say nipa. Bibia baby or no be oye bibia no ma say nipa. Yes. Obenu aduane ama. Obesi wo niema. Obe perform duty to say oba wo yire. AI now. Utiminyim. Oh, Debbie. And they say, you're going to be asking. And they were van come. David. Well, my enquadam so aquada, say, Uhuna, Obaka Nipa. And so, on until you might be. Yes. I'm breedy and quada. You say stages. Chinese, Aquafa. Omokofa. Didn't make me himself, but no assault. Oh, Abia. Next time, me banner whom say me. Okay. You have no answer. How did I answer a bad pointed way? Because I teach like Indiana. Got the new answer. And AI, any idea about. Okay, Shad, you didn't come back. That would 360 capsules and then ointment in 170 in the barbecue. Sure. But I say, Senior, me and share FM, a tea for you now. Now, you mean who are fish because the last year BT said, Phoebe Tremua, nay, 27th March said, yes, I fear saying us on there. Indeed, because it will be a Brunia son, yena, or Fred. The guy said, maybe Jim Brunia does. I said, Brunia, the Debbie, Brunia, say, Debbie, Brunia, December 24th, 2026. Was it Debbie? And I said last year, we refi said not last year, BT. And then to be a band, Yafiaso. So, it's Debbie, Brunia. Debbie, Brunia. And told one what Danyamia said, the Obo Nias and Asedankano. I wish I thought that would have been center. Eguso Kai was said, a buyer is so one. As you see, a doctor called China by yeah. In fact, someone said China, or call China on. Or more, be a friend is a TCM, a year traditional Chinese medicine. So, and only a baby drew and I say, and can say, or body a nubna, a quite a monfa so sayari no. Into Oko China, say Oko Orthodox Hospital, or more, say Ghana and Kamekan or more Heba Hospital, or more TCM Hospital. As our hospital, no, so Oko Orthodox Hospital, na say Yariane, how per se. Oko TCM Hospital, no may hear yet. Men can say Bibidro Hospital now. Orthodox no. Ebe refer to. Baby at TCM no one. Okay. Yes. O ma call money more to the sense. Obi a onim China for asitene bi. Also mo pay green. And haban man ni nubna. China ni be we nam dodo a. E wo tea bi a wonom.
and I say one coin being haban coin be or benom and sana. Why win na my ebia moja wum. Onam de omo wia na ehun. I tell you. Nem hwe ba ku bi nam se. China fu yi de. See, omo je. Just de nyame abo amayen. Nyame abode. Omo gidi sin de nipa de ne nsa. Ayo. Aye. Enti amade bi I say Chinese no ho odin. Papa. Onam omo ye very smart. Papa. Unhu no say wa ye kese abro so. So aye kese. There be de otia no tie onam ho nso adwen ne ye adwuma. Enti Dawood Eba hospital de ye ka kire obi a wotie nhire fam ne se kane mpo de se de na mo boy aba so no ne de be sen opani bi ba ho Tuesday twam ya na senior papa ne ba problem o de ba ye no Tuesday twam ye 2 weeks o enrechi Tuesday osan ba review obisa doctor say doctor me pa che o mi bisa wasem emfa bufuo wa ya asabi ya ha no ede ne hye hanti a obi a obeba ha bia se de ana wo ka de TV so se obi ade na dance e beba na ye no kre because problem am de baaye no obaye na ne prostrate no odun so a wo se wo chima ansa na aba afi nipa ba ko no na enam yare ye syphilis mo ana e wo ne moje ni mo dawson unim ye share no 2 weeks na osan ba review na no benada no oni doctor di nkoma bonamba so se doctor nyame nhiraw isi am timu se Johnson come na me ko gina ho a 2 weeks per no senior Johnson the flow kama first no so what one na se na hye no as wetie jam syphilis na tena nipadua no mu ache ye man na dro na wotwe me no pe na abusuafo papa ne ba na no benedai ne ni agye abro so enti ba bia wotie ye free bia no ye sigye se wa ntu anamon wote fa ko a wote wade so e na se de ya abo bi kan se didi kwan wa no ye nso ye be ka kire wo sa ya resabia kwan wa yet Ghana ha obi yare a ne de na to play ne ye de ne ko South Africa ye ko je na yare he ye de ne ko UK US na se wutie nhire fam na wo bunu man mu o wa hafo o wo sehwi e wo wi oso e wa sanwen so anache ni so e wo sehwi ye ngwa hora bawo anase utie ye na wo Central region o Greater Accra Eastern region enka se kwan wa beje wa yare sanako ne no obi nhwe obi ba o ena yare ne ababa no ni nsunsanso sese broni beka ne say a great imitator isa syphilis aye obi no ebetwetwe yare bebre ebema otipai kakra yade ebetwetwe aba no ebema fever ahohye eduru bre bia otumu so ho aye hye o body temperature na rise ebema onase behyew apart from say dey nsa begu obema na say wo ba no so no a wo betiti obeposa obema na private part no e de how bebre otimi mo wachi kasese no emutimi ya wo ya ohunu hawa etwe aba enti yamfa ne say wuti ne pai wo na wakonom ti yade aduru wakonom painkiller wanom painkiller na enko wafa ne say normal ti yare ohun syphilis say etimi de ba enti ne sa no say wanya yare sabia bi ti say Dawood Eba hospital amam ya nyenhwehwemu ehunu say eye nam yare syphilis na ama osati yade na ma me papa obenum nra nom anom a obeka say duro na wonom ne nye enso na yade no na wunhunu yade kora haw eno nti se obi ba Dawood Eba hospital a aya na ye wogidie se nipa ne ba esan se ye do yade no mu asuko hunu yade na ha nipa no ne ye de hu aduru aka no se de yade bia wo mati wade wo asase so no yade bia wo hu aduru wo na emom nyame yamfa ndom a unhu enti Dawood Eba hospital se baby a wo no yade be na ha wo ede na nansan wo fili sai na wo fili onipaduam bia wadwen be o se yade we de ye sikire yade o said ye misi dwonso to aso idie anadwo bia me dwonso to aso idie me o diabetes o fa ho anu akoto to nuro bi mesrew be ma se o prostrate how wo ba mu a o prostrate no se how wo ba mu edura anadwo a wo dwonso to aso pa enti nye diabetes on hunu se enye diabetes nko a na ma wo dwonso to aso je ye number Dawood Eba hospital ye wadwo krapa abrosan akane na metro fm ye mu adwuma no ehɔ ne ye ojuoda kosi memenda doctor ba oye adwuma ifri juoda kosi memenda na de hia ne se obetu anamo aba maame ye number is 0244 886437 0244 886437 0244 886437
0237 o friend number ya doctor no obekasa bibia de ha obia no nya gidie nya arehim na woni ne chirichirimu kire no ebia na wode no eye yade ye friend say pressure any diabetes esichire yade ne mujabroso eye very common edoson ebu first no nana ehu ye kasa obi anya esichire yade wanya mujabroso esi esikafo yade ne obewu mame wanya mujabroso okọ hospital ya ka kire o pressure wanya diabetes enkodwendwen said the doctor se ka kire wo no men kodwen hu yade no the more na wo dwen hu no na ekosoro na emom tu hu anamo oba Dawudeba hospital a obeji abibidredi obi a diabetes nti ne so ate o se doctor nye sei na na mete o hwe ne picture na o hwe ne tebia na o de te ho a enne yede ne tu aduru no so no ye ma na duro se onkonom ono abato asompre no 2 times oba o se doctor ma call hospital fofora ko check na doctor ni bisa se aduro be na menom eye na wanwa wutumu se o sini dedem wa hyehye kama enti sabi edura nanjo awodwo nso to aso wotena se kakra na na ase atata eduru time bia wutumu se kakra na nsu komodo na wonum nsu wotimi num nsu wotimi didi pa bro so broni kan sembi or say too much of everything good is bad ade bia wo ye bro so a eye bone mesro pressure eye normal when you see chire ade ana moja bro so sa ya de mienu kabo mo na ama stroke abu you first ni yesi obi anya stroke ani obi ani mfie kwa anim enso obi dada mu tie nhire fam sabri wadi mfie aduanan adiasa mfie aduosia aduonum stroke ye de na chia Dawudeba hospital last stop yetimi di obi ba sabi wheelchair kra isi ho a ye mfa ne ntenem ne ye mpia no nipa ne ntimi ntenem sabi ye yi nipa a woda ye nsa so te sa kwada ya wo no foforo enso ye nya de nipa ne to stroke aduro so a papa mame ebretie wa bi mu nipa na wheelchair kra wantimi antenem no oba wo no atimi nante na obi owo ho bia na ye na wanwa mesi asem ye nya ika afidwase asante afidwase he ya yenua bema SD asafo ede ne baaye na yenua no sebio eduru baabi na ne yare mu aye den na oda TikTok adrofo bi ejiji skade aboa no oba Dawudeba hospital na ne tibia areho stroke yawo daddy nyame nam Dr. Dawudo so wa sorry enne okọ na djuma eye ne bibia wanya stroke diabetes ne pressure kan bu ma wanya stroke ana wo de ne nya nru stroke tibia bado to wa utumu so wakoma ne bon tentem nante kakra no wabre Dawudeba hospital say to anamona bra na wo bedru asoye ho a adanse a ye di no odo de beba nya gidie ne to anamona bra obi wo ho a pressure na diabetes esichiri ade na moja broso ye papa nom bebre na obi wo ha sebi ama ne ho adwodwo ne mema sema kofom be ma nso te ase a ense se oba mawu eno na Dawudeba hospital se wo de yade ne ba na wo ba na ka kire Dr. Dawud se doctor me be ma nya adwuma eno ne hia me ye hwe yade ye de sa hawo na ba ni ye tu yade na se ni ama wedru efre na apagya eno we de 87 years 90 years obeka wo mranti brem papa bi ba no ba doctor e man na duro hwe ye bibia man no ya say doctor mi fie medi pa de na me hwe se de wa ma ya branch ye a eya me ya ba bi a medru enso be nim nyame nhyehyɛ onim nyame nhyehyɛ ohunu se de tie no enti ba ma bi a wuti e sabri se wo ba ma wu ana enyamwi epeja ya na esi ni tie ase daddy Dawudeba hospital say bia ma yaresa to ana mo bra ya wedwo so kapa he ya Goy filling station krapa Goy filling station ho wo de ba bi a wo fi ba bia no for edwo so kai Kachire mate and driver so be so krapa Metro FM. Ye dwumadwo da kusi memenda. Oba nyame nam ye so ayaresa ba ye wode ya awo ho aye den ma oba pa. Woni be ma no ntemu nye yi. And say the way okasa kire wo mpe okokora o meda fie. Dawudeba hospital say baby a wuti enhire fem bia no nya gidie na bra. Be ma ne mra wo se oma oba pa tu anamo na bra. Na oba ono ade ani gie bedi wechi aba. Me say oba se Dawudeba hospital jisa oba sebi ebia wetwabra nimfie na bro so wetwabra ana oba yade binti problem binti case binti yeyi na wode na ye nteme mu a wanya 55 years 52 years now da so bu nsa bra Dawudeba hospital awo nyame nam Dr. Dawudu so akoda be sumu fie enigie beba
obi wo a wawo awo na teko owo ba ko mienu ateko be man so one ne te se opese owo ma no de bia na pressure me nua ba je doctor number ni bia 0244 88 6437 0244 88 6437 ebia na enam yare gonorrhea syphilis isi ebu eye common e wo nkrofo bebre hu obi akon yade ya ma ye kasei yade no wanum nura wo ho pane obada wo de ba hospital ye wo ho aduro special de nya na se obenom onom komoje ni mu a ebekum bacteria na ewo mu emfa won se gonorrhea na syphilis na tena ho emfie bebre bibia wo na chiwade se de me ka kire wo no obi syphilis ana se gonorrhea no syphilis na ma ne be ma na fon edru ba bi e ma no obi wo a oni be ma hia mu a na nsuo na san ba ni nyina ne se obeba me sure ye hospital no kuma ase dweso krapa metro fm ho ye de Dawood ointment ne capsules na etwa to ama edru no nya nto bi a bunu ne be ka se nsere otumirika ko ba bi a ye to ne noro bi a ko ade budini se me to Dawood ointment ene ne to paye na se fadro bone sampa side ho no so be kan say be kan say o kwa ole water Dawood ke ene ne to paye ke ndo da no wa pinzu yoke wa nu ye mienza no wato wa soro wono wo ko wa adwuma so wa ti ase soro kin so a bi ho den o soro a ko mvuze na odo a o hwe chi edenti ma ase kete mu da ho hwe chi edenti o se da ku ye ni bitin da shele chi a o soro gina ho hwe na chi se amado me na ma do sei tu o sini trasi a wa pagende on sa do no odo na second ni ya what do one hwe wa chi on se scan nam that's right so mu na twa nti o mere si enso problem bi eni nkai se ye call sunyane bi free sunyane fia pre ara doctor bre bi atwampa wase am wo kan pa ma kayo me konvuo nse yande nwo konwa ba bi unyema konwa ba eyi ma konwa good na ndi ato kendene mu yeso otena so na ma atena so no odo eduru ba bi nso and gallon na ma atena so na kuyani akwa afuo mu a odo ote gallon so and obede no wado no ne ye ka kire say Dawood ointment ene ne to paye maame usisie ne ye oya nsrew kokoto bi ene ne to paye no what for ointment ne sresre ba bia wote ya obi a nanom to paye me yensa no pa bi yensa enwumere yensa no pa me yensa enwumere sisie ne mo bejo fom ade afitire wani nse ya wonti nkoto fa obekoto abu mu akoto aye wadwuma de yesese wo ye bia what revenue TH bre to Dawood ointment and to paye bia sasa we no sasa boro ama bi nan se wudi ni ase we nyina ase wa ba so be hia no be hene ni so be hia na wie bia obe hia na nansra m nchia wo obeda nani na ne buafu o agement ne bukura bufuo friend man na say ya de na ye nipa ne sasa okose ya ne na akeka bonse bibia hono o de for ointment no ma bi ka se me na doctor me de say ya oba ndene ha baby anda no menna no ba ko utum se dan no ha ye fi pa ne na ne twere dan no doctor aye se ba shoko ba program menna no aye titiri menno mo to pa ye de ku ne besra so bibi aye kama enti ye besre ye tiefo ye mama no ye papa no Dawood ointment ne to pa ye no eye ma ne mema duru ba no be ma nso no maduru no ane se obekọ baby ye to ne duru bia pharmacy e ba shop over the counter. Fina chief executive so pure. See you nangasa fina waba. Fina okoni na mu why the presiding head. No. This chief executive fina waba. I tell you. I say and no parliament. State of the nation and you know the honor. Yeah. Fina waba. Ba chere pa. Wa chere pa. Akra to hakwana no nye izo. So no for asro. Oh, back on the Kasai. So fast, about the 45 minutes. Oh, about the convoy. Prophet feel you. Me any every issue. Nana Kwaba. Chief Executive Officer, Nana by Landy. Hey, I grab a god here. Come on, penny, who are there? I was here for said it here, no Dawood ointment and then a topaye. And no, Mr. Baby, ya for ointment extra so.
na won to asintini twetwe o to asintini no e twetwe eduru baabi a obi wo ho asinia onama wo okọ kakra na wagina obeka se bia na ade afiri ato a wo fa enye ono a ne nan no otu ne nan aze ne nan na sene oye ne wonhwe enye yie eba ne sa onko peda wo ointment ne capsules obi frɛ na wuku said ye wa bayi na dance or the man no na ode yema see you akwa see you mpacho majo na na oku de nchembo majo mejo so na boko de enkrafo be ho ye de me nkonkra banganjo ze bechia mo chia mo ba me nkonkra ze bechia nko state of the nation's address I say mi hwebi wankobi mi hwebi see you mu atade ne osuo zare pia de see you na de na oye went bankobi wampa so me afa ho de o e mo am Facebook mo go ha de na uku afa no ho tu chief executive officer na walande na no watch kra ne glass ade yankopo ade o good board hobia me na mo beto odura no good board hobia na na ewo and why good zano shira kanya me na enokreni o de somebody kaka say me ba another massage basi ye chinchi atra se a machi ade bi ha me pa me spinal cord ne ha me pa na yo ya na me ya pa the last time say me kai say me na obi di she wa ha say no mind bi me re finidin kakra ani ye kono ho ma o massage no ya advert ha ti mu ani ye kono no massage boa aja na emra me ne Dr. Dawood Benya encounter no anaja ointment ya na me dibi me ya me gina me de twitwi me chichi aba me ntimi ne ni onye ne ye anada no me ma abranti Shadrack che oto ho Ewradi yankopon be me mia wo onya wo jile onye ne dada Canada mia wo chia mo say chalo wi e no me da ho a me wi me dai na me ba fie so ase ya bobbo me ase ya bobbo me body Ewradi yankopon na me say hia sa massage ni bi when na me say edi se me kopa ma we Shadrack say massage bi mo why fi gina ha na da me massage na me say nsano we obey the master nsano we the last time we can so yama me say or the say for home you live say bi o say my bro let me say ready akopo eti no krani mesra Dawood ointment ye ka ho asem say a obeka sa agro bi ne edie the only medicine anasa ointment a wotena say ya efie ha yetimi presenter say me pese me so me di adanse Dawood ointment yen ka to bi afro no omo efre me hu bi da the only ointment inshiraya amanfo betimi afre presenter ne say ye now see me ka so bi afro me hu ya nto omo efre na amanfo ofre pese me so me kamedie mesrew hwe kope bi to wate but modern so benya Dawood ointment any 360 capsules ni bia my background of frame was na proper she shoe na mu bon what the something dey na buy or raw on TV ana obi wa 19 so apapai so obi wa ha wo ye den ya enye or like minim wo say obi ha wi abo a ana otietia form na 19 papai ne kra ho ya from highway ho na ewia na bo amo to say ye pai mesra wo hia Dawood ointment for bistra 92 90 echi wor kwasa ye mre dudu na get best spread o nko si oba bia ne 90 atito best spread dentra anka beto Dawood ointment abano o de asuan mu memu ate se nipa nine kra no se nyame ye ne style bi wo ye se wo de ba wachi a achi na achi tiri nyame anante anko yachi no ka ubaba na nam nyina wa wo de a cheda eta ho na fa nan ese wo do na free wanim utwe free wanim de aba wachi abache bo se na achi ntoma ponchi break o na ye fe na ponchi utom ni ka na ugina se uti ya atwa ponchi break mesra opebi aye Dawood ointment unya bia bebo pa na mami ni Dawood Herbal Hospital ho adanse nkyerɛw sima bi pe ko mre na so mesra
de bia me kan say de okwa aten de oba aten de gina ho de na atintrodo ye de di adanse na ye di ni say enya obi a sabio waye aduro no no di ho adanse ye di ni say ye de nyankopon nam Dr. Dawood so eboaye ene ye di ho adanse enti mesrew ba me ntimi ntra anka so obi obekọ bia benya adanse die dabi na mmom ebia na wo adanse die ho na wo de to ebia na wo te se me ebia na wo te se siedu a ye kofa ni firi ho de ne ba ye ah me nia baby wo US friend no Dahlia na no na me ne kasa no se Kwasi Dawood no de ayu o se weda no awo bae say US say France me on ba medical to 10 friend Dahlia opuni sisi a me top box no na me de ascend omo France o se Kwasi weda no ye say no men share Dawood ointment na o se mu onyu no weda no mu onyu no ntino odware ne nsuo no wi a na o ma ne kuna fam ebi no o di afsre ni pedua ni nyina tibu se bond de say weda no nsuo onyu kakra ntino so wote na ade chi a ono asori ye gina ho se odi bi abanu odi abanu the wood ointment ne die Dahlia e mo adwo bia wo bia US bomodi an se obekwa kope bie na fu ani kire Dawood Herbal Hospital dua ma yaresa bomodi an se obeba mesrew yade bia wo susu aye kwanko no mese onya ba na Dr. Dawood o kan wonsam na no wo srepe ne mani age sisi an so de wo fie bra na won hwe wate mesrew wo kire tutu ana mo bra ba bia wo bia say ye nam yadwa bi te se syphilis na wo so a yade born into de bia betra me ka ho asem yade etimi sisi obi aso yade etimi fra wani yade etimi ma wonya stroke ka ho obi be ka so wonya stroke na so na nya stroke na ye wo syphilis na ye wo sa insansan be gu be ma no ho na ekọ ewo ma na eno akọ ofisi ekọ me pa chew eye no anu no ewo ma odwane kwa na wasa akọ hyehye no ho kuntan na wasa ba back biem oba bia defense no de ba na no de nchen kane no etimesrew say ya bana wo pa Dawood Herbal Hospital say ya stroke at Dawood Herbal Hospital enam yaro at Dawood Herbal Hospital mesraw dia de bia ye kwanko na ya Dawood Herbal Hospital fo ni kire ho na wotimi wa be man fa number no ntudwa mame number no is 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0201 68 17 0201 68 17 sure. It is so far the yenu wodwa so no aya Dawood ointment and Dawood 360 capsules Dawood ointment and Dawood 360 capsules ya de bia wo so a usisa ye kwankwa na say tete wo no for ni kire Dawood Herbal Hospital ya wo adwoso krapa Old Metro FM danuma kacho shankani bu afo no so besi wo ho osi wa bra nurses no and doctors o ma brinse metron report no wo manim so te se bra no yehwe na nya yaresa na dua ho yi e ma yaresa okay and you can say three is medicine 3 my yaresa no on fam my number man 3 give medicine 3 gives no yeah the all yeah the direct translation from 3 gives medicine Debbie medicine here there. Me must straight from factory. Medicine they say English 3 gives ayarasa bro for the say. Ayarasa. Treatment. Debbie hoto no. You are free. 3 gives sickness free. Fashion or sickness free. Debbie do am ayarasa bro for the 3 give ayarasa. Ayarasa bro for na me. One I you so direct translation 3 gives yes, will be what on I can say. Oh, sisi no what on. Doctor will say or discharge to doctor can say. He's free. You are free from the sickness and ailments. And no, I can doctor say discharge no. Ailment yeah there. Yeah. Okay. Until 3 gives sickness free. Ayaresa. Do my ayaresa. Into one for now cause 3 is medicine. Yen na mepe. Do my ayaresa. 3 gives freedom from factory. 3 gives freedom. Found. On fire there ma. On fire there ma. Eti we na more talent say na we tia na we say France burger. Friends China burger. Akwaba.
ana chief executive officer nana denchembo ene okosuna afei na waba nana okui yada mase Dr. Dawood ana yete wo mo enka no nyame enhia mu nyina abusia sabre de ebraso sa fe yekọ na yede nsemo ene yabobo ano no ede ebremu enkwada mienu akọ akoda wanya mfinhia dunum adi no faale no nkwada mantie mienu 15 years omodi no omodi faale saa akora no mfinhia dunum mantie mienu omachi akora na hwe no na eho asem eboba na enyimre yebekom kakra ede na ba ye ma saa nkwada nkitinkiti wienu we mante omienu wo mutumi kokwachi obi pragia driver say rider ana abante ba ko no so ye POP wo ye POP wo ye so nye POP wako akwachi omienu akabom akoche 15-year-old girl Eddie filing omo Eddie na wu omo ene na da na de esi akire de se wani yede mo nchemu eba na enu achi nsuso nipa beko wo no abro kakra nipa bedie sika kakra ni pepe busu emi se mede wo beko na yakwa akohwe na abehu se ni se de se ne wiase koi obi timi kwa pa so kopesika na okoye no na abo adwire gunu so na aka ne ti sense ona abante no oyesita no ahwe ne mfefo de ne no awusu ne ti na o maka chente ukafra wati ode nyabotre wati ye betra e bitime yiwa why emu aya kakra ni pa bedie gala ya o mkodi gala ya to no enwumre ye de ho nsem eba na ya bi ofie ha saa na osofo asante wono suso ewa ha se pawuli de nam social media no eso medi de Kwasi Boafo sabre de ebraso yenkuti empaibo emfiri nyame nchen yensre ne nsemadom na yenko yanim awu de kala tomato de kama kitika tapa ma u be gaji ga bogale gudo be bogaga ga o pe de gba za do le je podo fo yin gba taga nyanya tonse blaliji atawe fama wenye Jehovah ebe ye nya gudu woli agbapa fu me pato epepe se ga yuda jata ye nya glagada ma do bo to bibi no eto me nyenye fonko ye nya Jesus nenya gbe adoa ma mi da fojuma ati ogba ba gogbo te siri vodu au de kala tomato de kama kitika tapa ma u be gaji ga bogale gudo be bogaga ga o pe de gba za do le je podo fo yin gba taga nyanya tonse blaliji atawe fama wenye Jehovah ebe ye nya gudu woli agbapa fu me pato epepe se ga yuda jata ye nya glagada ma do bo to bibi no eto me nyenye fonko ye nya Jesus nenya gbe adoa ma mi da fojuma ati ogba ba gogbo te siri vodu au de kala tomato de kama kitika tapa ma u be gaji ga bogale gudo be bogaga ga o pe de gba za do le je podo fo yin gba taga nyanya tonse blaliji atawe fama wenye Jehovah ebe ye nya gudu woli agbapa fu me pato epepe se ga yuda jata ye nya glagada ma do bo to bibi no eto me nyenye fonko ye nya Jesus nenya gbe adoa ma mi da fojuma ati ogba ba gogbo te siri vodu au de kala tomato de kama kitika tapa ma u be gaji ga bogale gudo be bogaga ga o pe de gba za do le je podo fo yin gba taga nyanya tonse blaliji atawe fama wenye Jehovah ebe ye nya gudu woli agbapa fu me pato epepe se ga yuda jata ye nya glagada ma do bo to bibi no eto me nyenye fonko ye nya Jesus nenya gbe adoa ma mi da fojuma ati ogba ba gogbo te siri vodu au de kala tomato de kama kitika tapa ma u be gaji ga bogale gudo be bogaga ga o pe de gba FM 104.5 and we are done in Shirai FM 104.5 and we are done. Oh yeah! Come on! Ishra 104.5 FM.
abusia ma munyina jo enwumre ema mo akwa aba ana yedam ase chairman baabi a ogina ne nye chairman baabi a ogina ne nye baabi a ogina ne nye kura enwumre yatena se ayede ewiase mu nsɛmade ebremo yɛkyia nananom nyinaa pemso asante hene nana pia emoajo nana minimsa dumininti ohoden ohoye na menchia eye otumfo chia me bafo kantankranchi nana onana mechia wo me na akache me se baabi a ugina kura no wo heaven onana enwumre me moajo minimsa dumininti nana osuso ohoye nana bafo kantankranchi na bidru menchia na me kwachia opemso na ke didi kan na ne yire toso na metoso ochia we ke aduwe na ne yire wie na me dru ho no me wuro me mpabo na makote hey kachi ukoi am so say ye chiako hey bo mu ase na fa akọ na so da na mesro we de iye na medru me na animi amenchia ni hwe kachi baby ogina nkura said we dru heaven say na aka meze be obi ati ni baby amiti was hwe baby ogina no kura said you were heaven ko na jam fam mpabo na kiri na ba fo kantankreji memo ajo enwumre baby a obi anyame nshaw abusu enwumre si atenase mbom sa ya ntiase o ya ehu de opeta ochire enne nso ye baaya na ensem no ebi wo ho no mo mantie mienu a wo makoto mona akodi faale akoda keto afinhie dunum ene koto akwa asetena na yatwe wo maso ye de ho nsem e de ba na yakwa banti bi okoto okoye galamsi okope bibia bedi ene me beye den ana enam asema ba abo adwiregu no so na wa obehu sede tie enwumre wani so ade na yemfa seda emfa ma yapiafo wo mkra mu cancelled mixture bomodia nenya bi nanonom na wa behu se ampa obi akotudwom ye gugro ho ye basabasa una tika kra na waposo sasabro na ejeje wo cancelled mixture ana ye kamfo ede ama wo se bomodia na ma nsanka bi na cancelled mixture enu hwamo da biara da cancelled mixture eba eye arthritis bia sasabro jaw bia wo mu no eyi from ahoto Transin Jehovah Clinic and dia batakwa pharmacy bia nso kwa obenya bia to atonsu market ginya sekwa no so uben wo kwa ben Divas Deco ho nso ebi wo hono mo ana se obetima frame panyimfo 0244 871 862 0244 871 862 cancelled mixture dro ankasa maunsa enkabi na se bet aba bako a mafo age atum bet app we wan download bia me pacho se wutwa gwe ni wutwa emfa the friend betano you see we madu Ghana na de dekra ne se wo download betano a wo course wa se wo kotwa bi na yidi kama 2000 Ghana cedis bonus se fetwa bi na fedi na utwa ko na boost winning no the mount na double udi ya so na ye do ade amount game bit aviator ene de keka ho nyina no ebi wo betano betano.com.gh udem betano twanedi Lawson for the Roma omna akwakofa Lawson dire ginger liquor e de aba akakadrum atadwum a friend akatadwe unya bia eye kama pa onumu a ema be ma ye bema oba nso numu ema oba ye oba wotede se ubu mu anie se be ma no so to na so hyase na to hia the ginger liquor ensa papa akakadru atadwe ne womu a friend akatadwe ewurate unya kra baby a ton sebia no ukwa so pe the ginger liquor eno omodiana pebi no baby abekobia no ebi wo hodomo eno asemo ano no na sese nim se Ghana month mu ani we
nti Ghana man ti mu a ne we nti se obi ahye Ghana ntade ne niema in Share FM yene Ghana National Chamber of Commerce and Industries Kumasi branch akabum Ghana Man Fair 2026 efi yene ya Korea 27 29 ekusi 29 yi no Kumasi bibia be Ghana ti ye kache monkoso na monhye Ghana ye ni Ghana duane ye ntie Ghana nyom aketechuwe mini ani munyama mishabasi uhia dudu nti mi yaswa niema ebumikumu aketechuwe mini ani munyama mishabasi uhia dudu nti mi yaswa niema ebumikumu ohu saa anyum ni nyina ya yentietie bi na kama papa na bomodia se da bia obetie nhyira frano pa non kono kusi non so de ko nyina no eniema fa Ghana ho a ane de ba yen support Ghana niema yen to Ghana niema na yem ye ni enye ye yen kasa nsusu ye wo ho ati ase bia be kama Ghana month emu ni we yen kwa ahoma no so na ye ni nkomo bi emfa emra Kofi Jaba ebe ma sa report no na ehọ na ye kire se enkwada mienu akodi nkurabọ ne sem omo akodi file akora ketua na Jaba wa homa no so Jaba majo hello Jaba hello Jaba ana Jaba ma homa no so yo Jaba baso a yene no ebedi nkomo na yahwe kwaye fa so na ankwada nketen yese omakudin senseme bibia ni circuit court a chese opanyina wotena asemi so judge his honor Frank esi eduni mako ana tena asemi so na ochese nkwada mienu dodi kan Theophilus Ankra 18 years yeso no wotwi abubu ya ana pragia bi yenkotie de esie Jaba ma joy na oho ya de anyame na to de onyina de ya de management ya support de nyame ayi onyina de ya na wa ma phone no afiri wa no kakra blast enti ya na ukasa no break ya ma phone afiri wa no kakra yo Jaba yes ede ne ba ya nkura nketo amienu a mo mfisusua mo mfinyini kura a mo mutimi kwachi akwada bonya mfinhye dunum edi file no o mato no na in Shiraya fan atemi ani mo nkire mo no tempanyi nkire mo se eyana se bi oni se mo onu ma ebia de ayese wam takra no wo pe amantie yi enu bo no fitamo ma ye eyina ni se ababa we ya kwala ape na oje HS1 na ayade se ebre katre mu ni wo ko school na do ami kire mu se akwala no ko school eni kwa be of us for best ni enya de se ma ni na ni agi ho e wo ta kwa ni se nti ena so emba ma no ebo mo de ni etini sebio kachire akwala ni se sa sebi anamona wacha se wotu ono ma ni wakati odimu eyi ya ho pa nani nye ho e wo ta kwa ni so na mtayo ema ma no ema akwala no wote no wona kachire ntese what self ni by ni de modia e ade se sabi on fa no ho enche no obatiam ano na fofi anto atan ye jare na ba makwara yi na asa so wo ta tu na mokro na okoye wa ma nano na mamenu eye se no obabo modia no wati akwala na ni ta akwala yi o tin bre ni ma o je hane wo na ekwo no wajan
ɛna aberanteɛ yi a yɛfrɛ no yɛbɛka no sɛ Theophilus ɛbɔ ɔmɔdene ɛyi si ne pradeɛ no wɔhunu akwara yi abɔfo a wɔyi na kyɛ sɛ ɔwunu sɛ n'ani ayɛ no si kɔntotɔ nti ɔte fili no nkɔmmɔdidie mu na ɔbɛka yɛnam so ama sɛ bio wakɔpoto obi dankyɛ mu no wɔte ne tuo no ɛkyerɛ aberanteɛ no ɛyɛ nsɛ wo saa na ɛteɛ deɛ a ɔbɛbɔ mmɔdeɛ no agya waboa akwara no ababa a wɔyi wɔ saa akwara no enti ɔfaa no de ne kɔ fie ɛsɛ sɛ agya wahyɛ good samaritan adwuma no ase nka wɔde ne bɛkɔ akwara no fie no wakɔ ka bi de ama no ɔno no bɔ mu yɛ no sɛ no wɔde ne bɛkɔ ɔno no hɔ na no na ɔbɔ mmɔden de ne kɔɔ ɛyɛ ɔno no fie ne yɔnko a wɔne no ɛna teɛ a aberanteɛ wɔno pop na wɔyɛ no ɔbɔ mmɔden de no ɛkɔkɔ too no sɛ ɔka kyerɛ sɛ akwara yi sei no waka akyerɛ m sɛ de ne ɛba na ne boa a mabɔ mmɔden a aduo adeɛ kyɛn saa berɛ deɛ bia na ne maame no bufuo ɛwɔ soro adeɛ kyɛn mede no akɔ ɛnam saa yɔ so ɛma agya aberanteɛ yi ɛde no ɛkɔkɔkaa ne yɔnko yi a wɔwɔ ne nkyɛn yi na wɔn aberanteɛ no sɔre na sɛ sɛ wɔde pragea no ɛbɛ adwuma na ne yɔnko yi a wɔwɔ ne nkyɛn a wɔno pop no wɔyɛ no wɔde asase anyanwam na wɔhyɛ so na wɔyɛ ho adwuma kyɛ sɛ baabi a ɔno ɔyɛ no nso wɔtwa wɔn fidie funu na eti anidi mu no nam so ma ɛyɛ aberanteɛ Theophilus a ɔbɔ ɔmɔden de akwara no kɔɔyɛ no ɔno nso sɛ akwara no soro ne fam na no ɔho sɛ ɛyɛ catch them young and they shall be yours forever no ɛtumi abɛma nka bɛbɔ apa nti ɔn deɛ onya akokoduro de to akwara no anim sɛ wɔpɛ ɛma akwara no nso ɛmu sɛ bio na nipa bi a mu na aberanteɛ na aba ne mboa no nti ɔno nso gyee n'anoba sɛ waka wate eti hɔ a wɔno nso sɛ bi wɔde asase anyanwam wɔhyɛ so na asɛm no ɛdeɛ ma me yɛ ɛkyerɛ kakra ne sɛ baako no deɛ ɔno deɛ kyɛ sɛ wɔnhyɛ da nka ho asɛm bi aba ɔyɛ hɔde na mmom ɛyɛ Theophilus no a ɛwɔ 18 years na ɔyi so pragea na ɔde ababaawa no ɛkɔɔ fie no ɔno deɛ wɔto no bo ase ne akwalaa no kama nteaseɛ ɛyɛ adwuma a kyerɛ sɛ wɔde pragea no kɔtini mu a ɛfiri bɛɛ 10 na ɛkɔ 11 no waba ɛkyɛ sɛ wɔte awia no adwuma nyɛ na kyɛ sɛ adwuma no baabi a ɛyɛ ne akwalaa no ɛfie no waba abɛka to so ayɛ ho adwuma nti ɛne akwalaa no di wɔ mu nsɛm berɛ kakra fae ɔmaame no kyerɛ mu sɛ akwalaa no firi fie ɛda kwasiada no ne wokuada na mmeranteɛ a saa bɔ ɔmmɔden de ne baeɛ sɛ akwalaa no adwane abɛtoa wɔ mu sɛ sei ne ɛyɛbɛka ne sɛ ɛha wɔ ne ne maame ntam wɔm bɛka bi ma wɔm enti maame no nso ɛhu sɛ ne ba no akyerɛ ne bibi kakra wɔ atiwati ne de ne tiri apɛ mu no wɔmde ne kɔɛ wɔanka wɛ ɛna ɔgyee n'adeɛ saa sɛ no meyɛ sɛ nka mede me hu to me ba nso mahwɛ yi akwara no bɛgye ne nsɛm sika tɛ long story short mɛkora no asɛ mu sɛnka bie mede m'ani na ɛbɛsɛ no na no na mmeranteɛ yi kɔɔ yɛkyi akwara ne nanteɛ ne adeɛ no maame no mu no sɛ asɛ ɛnyɛ papa wɔsi a no wɔtete wɔhwɛ agu mu ne ade na maame yi bɔ ɔmɔden ne wɔbɔ bi ne ne bɛyi na obi sɛ ansɛ wɔnanteɛ nyɛ me fɛ wohaw paa ɛne sɛi ɛno na akwara no ɛbɔ ɔmɔden aba bɛkyerɛ m sɛ mmeranteɛ no ɔmode me baeɛ no ayɛ sɛ ɔtamfo no akyɛmade agya me karo no ɔmo na boa me a mekɔtena wo nkyɛn no berɛ kakra so a mekɔtena wo nkyɛn no ɔyɛ ne sei ɛna ɔmodi me fam anɔpa awia nnwuma apase duro no kyerɛ sɛ megye me ho anyi ɛno na akora wɔ 15 years na mmeranteɛ yi bɔ kɔ ate baabi a kɔ ani saa no na asa akɔyɛ ne duduo mu saa deɛ na kyerɛ sɛ wɔmpɛo ɛbɛtumi na ɔma ne nante asesa ɛno na maame ɛbɔ ɔmɔden de kɔtoo yɛbɛka ne sɛ baabi ani dɔktofoɔ anim na ɔmomaa ne krataa wɔde kɔkɔ pie mu wɔ ɛyɛ bibiani government hospital ma doctors di mu adanseɛ sɛ yɛ nokorɛ sɛ sɛbi onipa bɔnfoɔ bi abɔ mmɔden agu akwalaa no mpoma mu agyiri mu da ɛda no mu nneɛma nyinaa de fɔ ɛno na dɔktofoɔ anyɛ ana so a ntɛm paa ɔmokɔkye ɛyɛ mmeranteɛ a ɔmo bɔ mmɔden ɛprosɛse wɔn mo de ɔmo kɔ pie mu baabi ani circuit court a me ne wo kasa yi pie mu a wɔtena dwom kyerɛ sɛ dabi saa mmeranteɛ wei sɛ yɛ mo mu ɛtena se na sɛ ɔmo sɛ akyɛ sɛ ɔmbɛyɛ ka dɛm young and they shall be yours forever ɛmmoa
7 years omfa kwada ye beka nse adabampu na ti omfa ba that is 15 years nkwara ni nyina ko mani aba ta so omutu anyi nyina omutu ko mati na ti na bo ama ta bi nkwara aka na abo mo ho ba nti mi ne obi taya na ne na nsuma amranti yi ko di ntenseme ewo ye beka nse siase enom na chese Theophilus ne fa akora no kwanchen no de ne koye se okoba no ba bia tena kakra na ade echi odena koma ne maame enti Theophilus ade echi en kra Theophilus amfana nko oye se okọ adwuma ba ana de oye POP no mumu no edi ka tereye one day ntempana no buy bibi ye kama na kra no ye virgin de according to akwara de nyame no nukure na to ma woka ne se mrantie no ni enu ni eni pa asabi o mu aka bia tuno ni bida sana wotere na ada na omi enu nyina tifie na Theophilus hu se ni nua ba ko na eka no ho no eye kwaku nkruma ene na kodade a memente na enisa meso mekobi na Theophilus we kakra na nkruma we kakra na omunim sa akra no so 15 years de panyimfo akra no wie akra bi omoje omo ho anyi o na mumi enu mu ni akra ke 15 years dasa tina na Theophilus nim se nkruma ne na ne akra ne da omu mi ani nyina no obi ani mu kopi se ho ba asem no omu ani nyina no obi dia kwa ne se wo se boys boys omu wo dem na akwala ne ye Theophilus wo enti se ko ba se Theophilus free ya better say what they Sagia no kwani ne mu anu obata atenti ila ne ko no na wo tu wo beji na home ya akwa kunkuruma utire mto wa head ma ke ni wo pie de dana ye dai ama omo aman no pro no so kwa na nkuruma so abehye ho anti nkuruma no sabi o kaka boma yo ya wodi ma do so ya semo enen kura bana 18 years no nyinyini sa ana ba ko so 20 years na mukwachi obi baba 15 years de ne hyedem na we dibi na we di omienu nyina no bia nya we se ne yonko efa akora na omienu nko an individually obi ani se ben nko na me akora ne da obia omutibu de obia de se ono nko na ala I see. I will be on some country and long. Obi among the long woman, you will be at himself. Or many more boy, or 2 weeks in French, you will be at the 2 years in long. And then a 20. At 20. And yes, will be Uncle Demon Fish and Fishanson, Fishanson. Now, one at your plot to back out 1 year. W. One next time and yes, and also. Gana mramuno wokana wote atia kura usa wonyanduru 16 na wote atia ebia ubetimi na tita na mo no je below bet hedio it is say do omko dem 14 years 14 omienu nka bo mi 14 ya asem penipo basi afi na Theophilus beka se na me kra ya me hu me fa na da no amfa na nkoma ne maame mamfa no anko e da na me de ko fie na abaya no wanyina na no hosusu kakra na okuta ho fe kakra mini awani ti ase emprempre se de sa la to di ni dia ka gina mu ni ntinu wa we na 10 years 11 years akwara akura obaka so 8 nti eno na nam tuma omuhu hu so we de to wa anya fast am prove ya hu from be practice na no mo ne da mo de gum de ana mo yi ana mo che condom eno ne akira asem no akwara de kire mu sei obia ni wono ma one ne da ya de condom enti ye sei no adia no kura ya ha ba ba so aba pawo ba so aba boni ana no akiri kura no setabi safo ni enu kura no omu wonsa ya de bi ni ade nyina no ese enu so ayeboati bi din a ya ga kire se bere ne nkra bere na bete sisi ba de sa akora yi fanyi nsan ya ye hu se Theophilus ya ye hu se ye nkroma de a ana oba akora ne kura wo a omu beto mpapa mbaba no mpapa o prison o mpapa mienu no
Inti nkroma beba no na nkroma 27 years. Theophilus enso so beba no no so 25 years. Afo no mbe hwe nkora na chi kwa akọjọ mba na se be die ni. Aje se die ni le be kire de na busia fo bobo akwara no ho ka. Asemo. Okay. Yebeda sijaba bibia ni a. Yebesa ba ho bi wa na. Asemo. Yamisha. Okay. Yini abema jabani yetene nka bibia ni no. Bibia ni circuit court. Kokona is circuit kokona si. Bibia ni circuit court. Na sabri yechese Jeje otene dwomi his na Frank Esiedu ni mako wa sentence manti mienu Theophilus Ankra na afei ni nua ya ka no ho kwaku nkroma ye kire se Theophilus na otwi pragia ana hu sa akora ne gina kwanche ba bi batabata ba bi na ohwa akora na ese nani aye totototo na akora no so okosku o mantem nti ne ma metia nto nko pena bu no to akora ndwane ye ana okujira nkwanche baabi na wo so ma me atia kakra de asa wo nkofie ana okujira nkwanche na Theophilus wo adan na o kire de ese ne ma me pena bu na o si abri de ade asa ne ye nkofie to de ne ko ye ade chi ye na ache se Theophilus me ko adwuma aba no na nkroma ye fast no tibi wiye nti ese kire ya o ma ne tena ne nche eche ade chi ye na Theophilus hwa akora ni din se akora yi ese namu manwa we ni no so take kakra we nti Theophilus ko ba andopa no ma be 10 level no abeti biare oba na nkroma heda pi se de o ma hye de ma che na Theophilus so atibiare Theophilus ba nkroma babaka na Theophilus ayati wo no fidie me ko adwuma dia na che se be nkroma so dia nti no anso the nkroma na POP no ono nya 20 years na wono so atibia nti akra ndie enne kakra okodi firi kwasiara kosi ukuada ndie tu se wa je ne ho je na pa na mpanyifo kra wo manyini etu bia de man ba ko na peto sa man mienu o se masam de mable adan o ma menyima home ma menyima home na mbranti sankura we zu na nkura na aba na memo ano ne megu o ma yase ho no nkura nkitengite no ene nkura na eba mezu o mu bibia susu yeso mo nkoda mu 14 years o mi do bia de 7 years ya cha de aba wo mo ya asemo nana ya bi nana ya bi be yo na ho ayi friends a mata uhu mata so na mo ho no uhu na ase debre washia baba wa bia ma unim so akọrin keto adanya se unim mata body tutututu hura be kase wanyini na no kro share wig bi kra de munam se eyata ni mata na ono hwe wa share wig nyina da na wo yo maame ayi unia be ma unia na yi no wa share wig na ta na se ti ata ni we na urti wanyi wa shia panyini kotewe obedem onuru ba bia wo nyanya 18 obedem ezio kabia na bende yeseka ewo wo no seka eka no wodia mani so de amawa ukonkra kwa bakwa akwaje ese so trebe wodia ni asem ye obi twam akwatena ba bia akofa aye hwe wiase mbone akono bone hwe ba bia ese wakogina nti we no bakase bia na ne fiefo pene de na tumu ana we ono ana kono ne nani ana ho ana ye sheda prepare na koto amani mo na adwene bi no nya sa odo no a otimi di akoye sa ne ma no na ewiase aye wo no bebre ka ho no magya nipa je wo ho no akwa bi na adwan se astemu kan kakra se ye bodemani ate nti onse ho no me ye ayalefo na adwaye na me ye ma no so adwaye me ma de okay na wo mu a wase na na ye bi me se wase he so ma na ankwa tie fintem a me da mekwa akohwa de kokko de ba asem na kwa yi kikan ampa ma me ba akola kwache no sa ba bi a toilet ni no na kire ho no mu wa bubu ato ho ana akoda kire nti o wa yi no ba akotito ma no o kan
so ko hwa de kokko ne e body eti me won say tuta otrasi ono wakoto na wuja na no ohwe toilet ni nie ana wakobubu esre no no ne se ba ko tutu anu aka wan afedio enu anso ho ya dwa ye na chi no ana se wakob mese me de em se wakofo obeyire ne ebo ni dua ase mo de me hunu bi da na wakote tokuro mu ho eti ma na idware na ohwe mu na wo hohoro mu na wo ba na no ya no ko a wose ayesa katu afu koko kwasi asa me pamo no kra mo ma me de no uja no ade wose obetra no akade onu kuwie so betra no ko so fro ayesa katu koko afu me say gwande da bro ko fo be yire ne ebo ni dua o sa kwasi asam gwa no be keka no ho na o ma me no me pamo achaw no ate o ma me no me hwa akwa no de ekɔ school na me samo nkwai fi ade yan ka sa ne na ko chaw soro ha no wato me na me hunu sa me kwada wonim bisi sam kontine ayi wama de wa be no enya de gogumi dan o ba de aburo no akwa ne wa so da o ya no akoforo ayi no e fra le sa amango no oye dede wama wona o tube kwada no afrata won sa abrata o musisa o ntwe cheche ayo no ya masa wo magwa no afa wo mafuro no fisa kwasa asam kwa no ka no ho na me se wakwa we em se okofo obi ne aba odua na me se no mutamu aso mo beko wo se no ha ye ba ye me ho atome wotimi konso be dua na me se fia ha yan ka de kokko wa ha monko na me tu wo mo awia kete ya ma no ahwe ne ma ho e ma no ko agya na so na ofoto ho ai tu wi adwane no ama no wose de be ye odia obeka ho nsem nyina kotwa da na mu nyina obeka se wada pro ayi no adwaye na chi na wo ga kokko de kokko ofre ade kokko akwande no mo damu udidi no amana no atwa wada pa wodo hunam nyina be ma say I sekatu ade kokko afu enyi tasa so tamu gra mi ntimi nka bi wa wande ukosua nkwase asam ko na say efi ade ye some bible ene honhom enti se wagimi na wo ba ha ka ho fa wugimi ni frifia akwa ade won sene o ma me se no ha me ba ye wotimi dwale eno mo nye ne asifia ha ye nta ma nkwa hwe enwi ko hwe nwi mafo ne ma ade kokko ko enso asa beka no boy se no so wanya bi no mo boje so mi tu no tu na wi akete ti we no so ye mistake na se wona ne da ho na no obeforo me ma da ho ba twa so me da mi gini so be domain no sadie we no eyan sohwe unya huru bibi saa no anadwembone na ba atirim sadu di nyame obo e di obo yo nyenti no de akwahye kokko ma wo njiti wono aheda ti obi mama wo adie we nyame de tare mo ma so ankanye ko bi ba wa obi de nyame jaje na ya ade pa wo mon konkosu nyansa na omo ba obi ade ka wa mu de ne kwhye dem sa na omo ankofa mu di no ebuwie sa de eti aye nya sa nana wonkan omo efiri mu fia akra bi obekọ bi ankom be na ayaka akra no se na ne nante anye o wo ma se ntu o ya ne wo ma se ho nyina nti o nante ya se o baba na hem o kan na tutu a nyame ampata wa wo no ya na ho ayede sentri na tete nti we ne gese nso ehyetim na ya se pa na mo wia we wo mo koye na brofuduro na de na beba ma senke mana bibiduro de na beba akra na ya akra bone se wo ma etia wo na wudwane afi fi no me giri se no bi obi de na ba ya ntima because akra start so ko school manta wo tia no na so timi dwane fi dia that means bibi koso ana ko so nya de che ha no ko fie em se de nansa okokotira no ukwara na de ba fi acha no marry no ya na e fa so no ya na gira awofo no ne papa no on se dan na ye e dan ba ko enti wo se nkura na da kura bi wo ho a ti so na ye nai o betem kura enti niam wo ye ni nyina no sabe mi sha na brebi no de ne dan ma me dem o tu kwan a se kura se de eja me atata me da mereketo so wono nsusu e da mpa bi so asere na da so aja ene ma kata ho na o tu kwan na de dan ma me na me koda ne ho no ti na danfo efire kura bi ase beba beda
hono na ade che wafaka because ye ho na ka afa ono nadamfo ne be ma nadamfo no oge e wo yi kurum ho no to be ba be hia no ho into be hia no ho na nadwi me ti mada me tite afi o che kurati de ho mpa na ya ese nta ayi kukure ho ana ese o ye na mpadua no ba ko yi to fom kunkure na ese maniti but maniti ye no na ese matise twi bi koso afi me tise abaya no ese no ise abaya na ye no ana mesusu mahu se akoyam se de akobesu se obi mete kwen na akoy o ye adwuma zatam na miswa ni bi da menka bi hwe da so wonna na mentumi na me bi ni moye me bibi ana ma adi zatam te sei ana ye dindin na adi we onyangopo ne hu ohu ayi se dindin tua ho ana me tare da no mentumi nka me ho mo se es intimi nya hwe betale da no na baye yi dede baye kasa na di ni ina ya wodia ram se na ensama me sia baba yi broso ensama baba no broso che me edina de ogoma ya be dia akwa ba loji nya se da bi de o makofa ba on se sa de we no se de o kan no wunya hu a na bibia ba utirim to se menwia na menye dan menwia na menye den na hu de esa wo yankasa eno na akofo how de abro mi you say sa de o kan ho mesi ni be kasa na Chifles ko fa kura ba fie ha ba ye den akwasi on say asade na onyankopon abo no ayete sa jollof unu pe wa hwe abefa trati bi adi kodo tam akom ka me no wo sa me yantete makom etime ko mantemo kakra me mokro ni di eti papa no me pra wanyini na no wahaha ma bi wo ho wotewe a no abadwe no de awe papa no twam be 100 and something ho anyoda eti me pra no na wabetre gya no ho awoko aya wo tuja no abetena egya ho na wo totobo de na papa no me se wani koba de no so me se ayete sa aso o papa no baby a o no otoho hu sa de ne se wani obi a papa panimu ne be mai piaso na aye na me ya me se papa yo hu yi wo so mre ma no ho sa eti in case se wo kon no kra wo ko hu ade ya wa hwe ya wa be che se papa panimu wanyini na de te sa apantu na pafu abia oh chese wa yeso on se beswa de na no hu ne gu oti se me kanto ma wakata no hu ye eti se we obi a wa anya very careful a wa dwe ba so ba kwa ma obi afa ho ade na eye me fa say ye jollof in case we na so obi dwale no ba bia kopie so oba ya ama ne de no ho akeka chese we ni bo ade no so a se nya wrade na wo mu oba kra ni bo ba ma bi ade so na ne coach mi do yakọ ekuta ne ma o sa etimi nim saade ne mienu minim de nyame ye no en kese wo be hu saade ne pene na dwembone aba wutirem se be ma bi kura twam no ho ba bi no fo pe kwan bi aso na ni be ma na ja se kura de nufo nkro mama na yati yempo se kura de na ya hwa ma na ti se de nufo ya hwa ma na ti ye se de ya na soso na ese aye pafu na o ma hepu na wo de ano na pafu and you to feed it afraid of video me on se si am te wiase no sa de ni ma adwene nsi na se de wanyino ma ba brewa se wanyino na me kwadwendwene we mu na yes mreware bi yo akire oh ka ma me bi mreware bi yo bi ma me bi o ya bro no so ma mu a fa ma ne wu sa di no ma na wu na de nya sa na so be Kwasi Boafo hwe yi o ma me no when the to ada no po sa everyone nze kromo ayo bayifo bebiro ho no nkran na wiwo mu anya me nana no wanka me nkasa wa no nze kana na ya bi wo hei na nkwa cha kra bi se be size they are some ada na ade me bi so sa some me sugar na my sugar mommy nanka akora tesa wo nanka na wo ne meda na mario David akobra kan kamario rough me kra no wo ba se be pe ba this time adwa wo mitim se wo ye kronfo o be pe music adi
wadwene mo kura na na okay sa maame no o bi a be sere pe onim so be pe na wiare nti na sa maame no mrantie nko a na te me so mo di mi sa maame na wu oh so nya tukuro because obi aka etu no fo anu ontie mrantie da kwa so awu oh because edrum na bi a sa de na eso yi free wadwene mu na wo bobra papa na wo ja sa anima nipa se hwe ma wo mo ade ma fa bi da minim se de sa akwadwene we ho na ma me panimu a wo banana na wo ndanda no size ena no da na wo ye ma me papa na wo bo zo obekwa akonum jack ne bi se madure onu di be hia wo bewu se ya na boys ni nim se sa na mo mpanyimfo no mo pemranti a se bo mo gina mo so mo pem wa mo uya wa wufu ama me sa ma me ko woni adwumaye obi ye adwuma kama kuma se ma me fo be pie stores akuko se TV so mi ko hu se ye so pa bi abetwiro di akese mo ho se nkabeti mi group bi ho mo no emema nko a ana bi nso nko a se uhia be ma ti se be sei bobra papa oni jasa ni se mi mo a de koso mi hu obefre se abantie we sei wa ukomu anu akoche ma bia mepe abantie wo panyimfo nko a on penny age da nyame baba de obehye wo on penny age open kwada omso no eba sa wo look young da bia wo yet say baba wa ma me pen ma na akonfo se me oba abiri we na ma kwagya na akofa ba mu wa na ma kura bebu obi akura mu ebi so obi a wo akom ni niema ni ntide ma na nya kom cry me ma me say free bear say keka kono so nya wo de ka che no ja ware kro nwale bi okay now coffee fafa anema wenu sa na ni nye sa anema me hu obi ote sa akwa me nta nche ano ya semo me se ma me no na nya asem kitu mukrum ho no ma ambo na de no ama ni wuri adene de wani hu no di agro bedu se ye nyame no ye na so nyame ye no nti no di hintae no na ni se bodam ni bi wo ho a no wo connection ho na me hu bi da but no ko dwale school mu eye no ho ayi na kudempu ekura no sa oba obema ai ewudim nyame so hu wo ye ya akonya ne test okonya on the yonko so bodamfo ne da ai no do wo de nyame na gwa no ayi bi akomo oba no ontwe ka to oba na ye kekere nyama guboto ana no se kejiti abodamfo mienu na omdi gina mu ho oba na bema omo wale omo jira na oba na punu tu se na bema ni gina na chi ono mo hwe ye ho no omo hwe o wi no anajo ana awia kete wo tra ba bia ayi tumfo statue kese ni sina wura we na se ye friend say bridge na se ho na adu ani a chete de okọ MTN fo no so ayi atwemunum ho no ho na manfo na manfo ye ko hey wo punu tu sei na ko gina na chi o jame so wo na obo pa gbowie e dina bo manfo he obi antimi nkọ ho wontimi police wontimi nkọ ho the police way sabra no obi ye wo wa obe wa za wo ko no kra wo sa afere si e manfo de bro ko hwe bi no obi ye de manfo gina bo sa so no mo tiem to mo wie no mo ko bo wo wie ya na wo ye na de o ye ode o time ni dikase no ode share no ba o sa so ne nsa no mo sire ko no mo me no ko o mo ta ko o mo sire we ka na se de no wotimi kwaje nam bibi obenya bi ode ko mo ba no akọ no na school mu wo mo wie so anajo mo sa da school mu ho na mpa ya me bo se awrade mo nkwanyem se no mo timi wu no obi akọ wi akọda no obi tete monitor na obi bi wa no opeba timi monitor wo mo owo a no ba no so ni kwa so obeche anu wo cha na be ma no baba bebo asemo yese papa bi a okonya accident okonya kan kwanhia na no ha se de soro no etiye bi wife so nti na afiye pete ye no operation nti na yese omo ye wie no esa kata nti yese omo nya ba bi a enyi wo te sebe anonwi star ni bi nti na omo ye no omo si ne yere no so ye ne obepa bi na ode ama no ma etwa sebe ne ba no soro kakra na etwa sunam ne kakra enyi wo no ne de fa ya pamfra ba ma na no nti ba ma ne ba fie no
on the so no nim hwe obi anka nkyerɛ ne sɛ yetwa oyere no ase ne de ye se ma wo nti da ko mo ho no ma na esentokwa asi ti o ha na oba na ka hwe yi o wa hwe ameka wasɛm a ati de na abeka me ma he den ka de na ma ye na oba na ti da ko omudi gina mu ne gidigidi na oba na ma so wo ene wanya no kasa wanya no kasa uko nya kan konhia me ana me gina mu sacrifice ye ma ye twa me ba so enwi twa me widie ni bi ne ye de betare wa no nwi no to no ba ba say ha ene na waka sentia no yesi adai wasi hwe entira de bia me kokrom na se me hia ba ma oso hia ba ma no yonko ba ma achia no na no soro no etime wusu che wantiase set ano no hu so ne yonko ba ma mu a ano no ye eyoba de tina kikina ewusu na no timi wusu che Mose no benya wa. Ano ka che se pacho afi de wa ma me na me kura se ne binim na odi adi mawu no niko hia me yonko ba ma no sori wusu sa gbagbagbagbagba ekotwa na yire ho ade na de ne yire de akotare ho ne yire na sa de atwa ne mpoa sa de we ri de nyame ma ne da physical pa na nkaye nyina obi kwa hwe ne de mu a sa kwa yeti se etiri mu won se me nyawa meyew trini safo senka nyame nyankopɔ bie kakra bi hu se me de boni agua se meye we ya kana na nka ni ba ya nke we ase eti ade ne de ye de nyame asese wakata ho adwira ho okay bodam ni kura ho okata so eti ye onyame agua ma onyame ade abodam fo ma akoma akokra na ombo dam a wo mu yi ombe ma to abontin abodam kra na bo se ntuma bi no de na adwene nate wakata na ade so oncha tade kra be ma no de okata so okay ye be sa kwa another story so na ansa na no mama akwan na nso abamu bi 0322083581 83582 83583 83584 na emanti na me de dem nwan say why say san kwada ye chiwo na anu kwada ya o ene ya sentence o mo pa na ye do mo ko akoya okoku ubi twitware na mhye fridge mi finhia almost 5 years ya fe no no judgment aba 5 years odemo chere obi ekum ni pa twitwa ni pa sane ni pa edi mo hye fridge mi ni pa nan otwa no aka to sei no aje no de ahye ni pa nan no aka to so ni pa no mfimfin sei otwa sei ni sisi ni gu fam otwa ne suru sei no pai mu awo no awi hwan no de hye fridge mfienu eno de delay sa koi o ne nam hodo ma ye kwache ne fufuro langa na no ye kwaje gine ay fresh ti afa ne kwaje le ya jeli no for life ento ma wiase bi David wiase de room ne mum nya kwansi fom bio se ne fa hodie no o kwache prison sa hwa no wo da ewu oni abaya kokon ahye first pa no ne ye wo asema make ewu ni ye chie fufuni o 5 years ago say not here na anu ya de ne kotum ni nsu ni hwe biane wo ho nti obi a ono wakum nipa say yes so e de no timi kwa fefe sa na ne on freedom ni o tam on freedom no e langa yi na amibo o say first pa ne wo say wo den kwa ya de machine bi akowura ya kun afiri ho no we ni de say nkanka kwa bi say ni na grr na nkanu an so e de am say na de o mo ajai akwa we pa twitwa na nipa na magu fridge mu ono 5 years na ye kobra hwe nipa nam na hye fridge ni uko Facebook abehu nipa nam ni okum nipo twitwa nipa nam owi a ne yemu ade no de no wa kyekyere gu politima ko tukuku bi mu ku fom ba bi de ahye ho am so worry na no bi nim ebesi ne woni oko ye ne fi ye man sentence ni wi a hwekese a wa ye ne tama na ogina ho no hwe wa ye fresh when pabo akra hye no atade hye no obi an ho kire na ye se ya kye no o the cells ne ho kire no eni asemu ehu say the am say on wasesa bibia wo enye David na obi ono wakum nipa we say me kra ka me panyina nipa bi wo ha we num sei no wo kye no a we have anu ntu
ya memma no niema ono an body nim feeling niema se pain no se na tie pain no odo de wutwitwa oku obi twitwa no de ababa obi tirim twitwa ne nam gu ho no ya mo feeling yaw no bi o ananke ni be ko akopa daka be yiri nyina omu chihye di nyina won chinye hwe omkunya pathologist bia ni madwuma ke body ni nyina asisi ani ya ni ti ni nyina pepepe ma mo de da no kosie no ya hunu ni pakoro ba bi ofre omu nim ni pakoro oni ono ani fie ni baako ana abontinsu ni baako ede enko a ede na ni paaji owiase we ki eche no na ye de ply aso ne nsa kuso ani ya si ye twa no otiem no nsa eya saa na nkrofu gogo so ho ba bi an Roberts omkoto tutuo ku nkrofu bi wo ho no mjiji wo ne ma na kuruma no e gada ase ye ntiase no mbuo ma no omkoche nkrofu yi omche nkrofu miensa omche wadan so anche omobu om kakra anche ne nsuo giem tina omkuru ne fam no nyina so ya abosia it's a raw food tinsuo no fa so saa na ka nam so na ma eso aye tro na omde homa so so nkrofu yi nan ana e bro om hu nyina no omdo omotwom na nkrofu yi to no ednam fam no asase no so saa na moto yi dibirika kure na nkrofu yi tie eje edam anantia mo ya mote yaw omote yaw mote yaw no bi but mudi yi obi a mo nwene ho say ya ko chini patwetwe ni pagu fridge m edion yanko ahoma no so na yeni nkomo kakra epacho madwe hello 03220 83581 83582 83583 83584 osu betimi abamu bi yeni nkomo majo Kwasi Boafo brata yeah na minti we Edward Dragley Johnson aminti ame mame na yebi nche onyumre pa na Kwasi Boafo ya mi anim no kwese ye eblewe mu ne nkwala na ye no ya mi anim be yele love so emamu na ba wi afuna chese enema bi aboagu omami so ama ne omu ye bia na so mu gire summu na emofra tisisi na mudi sa adwuma wi ya enti kwan be pa na mo body atomanim so hu chenanse atakra do ho ba bi no so ba ko was 14 16 sa o mo ko form hu otokuro bi na obi ko hu ye na no so ono family man no ana nke so o ma na adwe mu da ho no atupale ya be gina bonti ama ko ya video no ya amani chese wotwene nema bi ho a wonte ase na sem assemblyman kware minim na adwene na na wako ayo ni Ghana ekeka kono penifo na sole ama ye ntia mofra ne pa na omu de se ya ne se enfie bi edi ani mu ba no Ghana ebe mobo se le kamesro so hu yeni faso bia yeni dachi bia obama nkwala na ye eyema edi ye nkwala ne saa na omu ni namu brata dasi video no ya dasi na yankopon hu ye mobo yo brata se ba okay ze nana assemblyman akwachi nkwara mienu so omugina da mutum na omu form na wasa achi nkwara ndi abigina de camera gina omso ahye nkwara ne se omu nda no ahye nkwara ma nkwara ne mienu akube ma na oba na da ho aba nnem be ma na ko gina no so ene ne da assemblyman mu a ni tu ne keke esi echi ne tum majo Kwasi Boafo alele walele mutintin sayani majo about root when you hear from sir ane na ho de sai adum mandasi enya do washira mama so kai me na men tunko yo na wantu ke adun tunko pa awatin kwala ya temedie ebema amemo na eba ni nyina anya suru na sanka na obia so asemu na nsa odina anke abubato yeyem ke abubato yeyem o so obi ko ti bone pa obi ti ko dia uze bema bia me kai se 2 years no se 1 year ni asifo su na mu hon mo se ni adu bia se left akwabi okokuru ne yere tu so mu so kaya ejane maya ya we yan ka hen siralo ya sa ko to body ne ko yamne di
obi kɔ papa ɔde adurane ya ma no 15 years deɛ wakum nipa ne yɛ hwɛ no ɛyɛ nyame nsira gye koro na odi saa asɛm no okay amema ne mfansie nyansa yo na yɛ mma nketewa no nso yɛ ma no mo nso nsekyere no ne yɛnka no koro nkyerɛ yɛ ma no na menka mo about root ya da se fumasa ana no de free yankoi ne yɛmfa foforo bajo hello black ye ajo mejo so chama me yabi ojo so enume do o ma sere ma adwane kra travel wala ka sei pati premi ma sere so yo amna na yabi so o se wada yi kunti ba ko gude de ma nza na wada bato de wokum nipa no ye ma na say for life ni kra ana ma kai warren obedi dia ye pete blagosi 1 2 3 say you know ai ya ma mi a man 15 years ye na na ye yini agrada ye you know ya man 8 years ya man 8 years ye you know bi obutu amanfo nyina si aga see we na one na jawasin son yo na come on council ya da se na na ya bia tini nyina ma yen to aso kakra majo yeja udi ba bia kasafi we dey wa oba wo fa so ade ya Robert me kasafi ko junka sa yin buta 32 gate na pe mami ti Robert wo hwe asemema ni eniemo ye ya otimi se e bia me kase enyo bia ni yeto abama na na gibudo asemema na ase nkola adire bi ni nyanse bia wato washida enfeni because asemema nge nkawu president ni wana ase penyi bia no wona udi ikure nanim nti wo ku bi bisa no kra no wona ka chen kwala ni se omunja so bo hwe omo ano wa hwe omo the wa asemema wo tumi atron kwala na asa wo omo obu nkwati atopenti se no to wa hwe dia o se ke yema ni be 5 years then next time no ya de bia no wajuna wo hwe akoya na blauti da social zone no so wa so also that see and mo bio sexy dondo ono so not 7 sawo e show sa yen wie because I say in Ukraine enter your 40 ya da some ko bro bia ya na show because social zone no je da ansana we dey kura bo di pe no omo yo no mu to no so an mo anamo a omo yo ntu an mo na court na some kwa ya na mo che too much yes ya da se ma yen family no penka ho ma adwe ya bu akosi me pa che fraud se na aka se free of fire office that is yo of fire maminti me te won ka che se wa so of fire maminti kaka musume di judge for ni shawo sanka judge na yes sabi emranti ye yire wo haroso na ke bibisa ni ye na yire wo haroso na ka ye kama ni ya te keturo ni ya de pa ni ya de se ha ti emranti so aya haro ye fanya distia de ni obi ba ya saa ni no reno rebone saa ade kufi na menka mo yo ya da se na me kan na nkura no so abani bi nkura bone papa 16 years fo no bi mi say 16 years atopo bebu wo no nkura no ma adwe ayo mini ya Kwasi Boafo what is saying aya mani ana amari ayo mani yo maminti on se na abaya no mode no coffee no anipa ni fie ho na se nkola no moni busie ko te bi ode ko na ade asento ode ne ko hye dem na kola no se ho 3 days obi anhu se ne to da bia film ame fo ne papa fo no o hu se o ba de abaya be se o dem je se o tia no aba ne sa na o hu se sisi o mo gelo mo anti mi kia obia yo ayama ye da se papa edin okay ye twa en ho aba ye ba abantie bi a okope bibia bedi ene me be de nenam galamsi e ka galamsi ya omsi anu de omuntimi njayo de galamsi aye obi omuye na bo adwire gu ne se na aka ne ti ne se nko anu otimi pagya na ohwa amanfo anim na oteti hyefom ho no na enye beteo ye beba na ya beto asa asem no eso ene de keka mo ntwe ye nchekura
Yes, Adom online app. A honum na wo news bia se ewiase amansan nyina news. Say your politics, lifestyle, and entertainment and sports no. Chayo, bebre wo ho. So pese utie multimedia stations ni na ubenya wo Adom online. Se wani age, utime sha Adom TV live on so ho. And no one is so download the Adom online app. Ewa Apple Store, and Google Play Store, and say wa we app gallery. Adom online app. You will be behavior. Yes, Adom online app. A honum na wo news bia se ewiase amansan nyina news. Say your politics, lifestyle, and entertainment and sports no. Chayo, bebre wo ho. So pese utie multimedia stations ni na ubenya wo Adom online. Se wani age, utime sha Adom TV live on so ho. And no one is so download the Adom online app. Ewa Apple Store, and Google Play Store, and say wa we app gallery. Adom online app. You will be behavior. Yes, Adom online app. A honum na wo news bia se ewiase amansan nyina news. Say your politics, lifestyle, and entertainment and sports no. Chayo, bebre wo ho. So pese utie multimedia stations ni na ubenya wo Adom online. Se wani age, utime sha Adom TV live on so ho. And no one is so download the Adom online app. Ewa Apple Store, and Google Play Store, and say wa we app gallery. Adom online app. You will be behavior. Yes, Adom online app. A honum na wo news bia se ewiase amansan nyina news. Say your politics, lifestyle, and entertainment and sports no. Chayo, bebre wo ho. So pese utie multimedia stations ni na ubenya wo Adom online. Se wani age, utime sha Adom TV live on so ho. And no one is so download the Adom online app. Ewa Apple Store, and Google Play Store, and say wa we app gallery. Adom online app. You will be behavior. Yes, Adom online app. A honum na wo news bia se ewiase amansan nyina news. Say your politics, lifestyle, and entertainment and sports no. Chayo. That we are not what we think we are. We are not the body. Okay? This is the first mistake. It's the first step in spiritual activities. First, you should know who you are. You know, you say, I'm a Ghanaian, I'm an African, I'm a Christian. These are all etiquettes. But our real self, you don't know it. So first of all, you teach our people to know who they are. You say, I'm sick. My body, my head, my microphone, my mobile phone. You possess all these things. But you say, my body. The one who's speaking, my body. Who is that person saying, my body? So that self must know it. This is the first step. Now, once you know that, because we are the Atma, we are the individual soul, God is the big soul. So now the small soul need to connect with the big soul. So that way, all our spiritual function will awake naturally. Our intelligence, our senses, our mind will awake and we will reconnect with God. That way, by doing that, we do that through food, through music, through yoga, through meditation. And it's not that we go to church and when you go back to home, you can do whatever you want. Your life in church should be the same in your bathroom, the same at school, the same at your workplace. You have to be Krishna conscious. Say International Society for Krishna Consciousness. Mean we have to be conscious of God at any time, any place, any circumstance. See, Marai Chamua, by Potaka say, Sabuba, sorry, them one, maybe a share, you know, high Krishna function. Yet, she said, did the kind of young woman be away. We say, oh, she'll be with us, say, only hang with us, oh, me dinde, before the ha, me papa dinde. Zani a 3 year school, say, like I said, me come and want someone, me dinde, ye frame me free ha, me ye say.
me teacher ni but one kasa on hwan into Hare Krishna the first now ba and church and church say say nipa a was asase so no yanya honam dua we na mmom ye okra ote honam dua ni mu ama honam dua ni nyankwa nti dia ye hu say me ye tuntum ye tenten kase ana metia me ye say me ya santini me ya ngonani me ya yibeni me papa ni say me mama ni say no sa no ma we nyina no enya yankasa ye tebia na ye bobre ankasa nti de edi kan a ye kire mu a ye kire ne say Hare Krishna ni bia no so na nipa dase ni bia so hu se wonya nipa dua we na mum ye honhom ana okra bia tie mu a no ne yankasa ye tebia a ekuraye nti sana Hare Krishna ye church ye no de dikan oba asore dem a ye kire ofa se nya sa nim die ne se wonya honam dua we na mum ye okra nti nyumadi edi bia ya nyoma abeboa ma atwe okra no aben nyankopon. Okay, now let me say, why is some dressing like this? Mo dressing is a nipa surumo. It's a Hare Krishna. It's a bosun bi. It's a musun yame fufu bi. The other God. Come dressing. The media painti mo maso. Moja etikro pua o mapampa motiko. Ada go footballers. Ubetime ya no kakra afina odia kakra wo the chene say Hare Krishna ko Hare Krishna be shatare we ana kala we ya chene che say obi apan ho achi te say dey hwe Roman Catholic because Roman father ana monk che so no ani wi asense de ni twaka bia na dey say obetu ne ho asi wa say obeka sampa no amada sanya ne fa hodie nti akwai te say spiritual militants ana say asrafo bo ho asra ni bia watare ya chene ho ze we asra ni hu nurse ni a watare a chine hu se be mama nurse hu police ni atare a chine hu se papa police ni sanso na hu Hare Krishna ni ana nyamsum ni a wotu no hu esi ho se boso sum yakopon trodo a ni nkekawe bia woni akono bia from yakopon wi asimu afafeje bia no sa atare we ni ye hye na ye kyeremo se ye kokunkrum bia ya Hare Krishna fro bi altar na be bia ye ko ne ko enkotodwe ni mu sire yakopon so onfa na adom ndom ye no sa bia no ye mfa ntare ye mpameye enko into so bon Hare Krishna bi antare ya shia ya no I just says banga say tam kese ya bo tam but tam ekwesi ya na ase mo ko mo altar ni mu a ti say de enka Christopher say ye altar ho ne ye bom pae me mata de wunti fa ko dabi general even all religion adenti yes Christo by na sabi entire na ehye no na yes Christo by ho ne hu no say ye kwa according to the Bible na ho na kire na tade anehye na Bible no wom say entire I'll try to get the exact code say na enim pameye ti ordinary free by na but na tade those that I asasi ya so but entire na ahote for the kokum bia no general secretary asante memu ana say agbe memu akra na se na na okonkonya dan mu ni ade a ye nhye se bi suit ana say tare a kabana set na mu ye frantuma. They say yes, spiritual activity be a idea. I want to say also we look natural. Okay, boxer shows say pam. There be mo boxer mo bottom because I didn't tell mo bottom nemrim chene say yes be in this car ni beto ana say ni dia ni bie na e kan no say ni dia ni bie ni na na dia kwesi hin bossa so she bossa chese we ni bie ana menua oh there be into the person chene say fine omo am ye monks no omo ni ho adage say me kwahye boxer we ya tare e kala ba kope nti oso ya no pa wa dwen nyina ne se opese wo ye anwoma e beboa kenya wo honhom no abo afo yasema eno no etoso mienu ehonom na banti bia kodi nsensem mo ko galamsi okodi gala kakra no aba ene se ne ho akokam dendenden na ekwa mfa so mo dwi ne de aginya menko a diun gala na bia gala fo pa wura wo hwe ni papa be mo wura fom pa si ekọ galamsi ekoyisika yale gala fo mi twa mo prisi omo ya de adwuma na eden susu omo so mo njae yemi nkomo kakra na yeba beto so de afi honum yakọ Begans Natural Health Clinic Dr. Bibi Watenase ahenema kokobin Fralina honum ana doctor ewo na doctor abetenase die na ese odo ani kire ho waka kire dada bia se de waka no o se aduro nko ano ntumi nsayade
say drone nko a e nom ensa yade ebema wo ya na jai na mo say yade na nkata yakotu afiri wo de oboa ebetu ase no nya ya kire obibibi agi so fa we ni we sei ese enkoyie nti emfa we nka we sei hu ne emfa we mpa we ana ya yesi ansa obunse na yare na tu ase ti da bia na se wo kan no se aduro ensa yade aduro nko a ensa yade Dr. Bibi nana Kwasi Majwe na oho ye de nyame adum ye de nyame ase se de amanfo agimotom kwasem amanfo agimotom pa Big Hands Natural Health Clinic amanfo edinu abonten sia obia bodin kokoben fralina wa no bia na niche ekogina pomden donc ne ehefa na de efa beda CP se de wo kan na ntia so nkonkoma Insura FM 104.5 ati4 na hwefo nyina Big Hands Natural Hair Clinic said abrebi ayeka no yesi aduro nko ensa yade na me unim se Nana Boafo me ba de bia me ba me kasa man bi frɛ me o se doctor we are sure say aduro nko ensa yade bibi wo ho na me se ya bibi wo ho o se doctor me be masem no agimi nsem kura na mo 67 years na me be ma ngidi se betimi asori na me se o ebe sorry o se he manu maduro we manu na me se o aduro nko ensa yade o se okay o de meba na man ne bae wo ba 2 days pepepepe o frame ka chem se doctor so obi ba wo na ne be ma nya adwuma na ansori ama nko ba bia bio asem adanse odidi o se obi ba me ho na ne be ma anya adwuma no de ba me ho na ansori a ma nko ba bia bio yes na bi busa anza den wo se ba bia wan wo chini wan nante afa mama na wo se you adronko nka de wanu bebrebe ni nyina no ke so wo se me ka se nipa ungu ya obema ngu nokre be ma ngu ya ne be ma ngu ne mum be ma na anya adwuma no de nti anya adwuma no wo ho obi wo ho ane de no efi diabetes bi onyae obi nso so wo ho ane de no ye pressure na obi be ka say na pressure de diabetes de na eye first diabetes no enuane awudi no emu nuane nuru a ebo wo be ma no a ife na aphrodisiac properties a bibia meka no diabetes national asa enti wo no enuane nuru a ema be ma na pagya no ema na ewure nchen no na ti magina se gina ntwi na ti mabu adwuma se konkomafo agyan no wo no wo de be ma ni bi because there was diabetes bi national and obi won so na oni diabetes ne ye pressure na pressure no so he o blood vessel o moja ntino ayan kete entino moja ne entimi transport oxygen any nuanu no emfa nko obema nim na ma obema na timi arenchen na agina se gina ntwi na abodwuma se konkomafo agyan entino na oba Big Hands Natural Hair Clinic ya dia fidie badwemba na hwehwe ne hu se you wo dia no ha we efiri ha obi go na dey free infection obi so dey free koko etino aduro nko nsa yade obi wo ba doctor ma numa aduro bibia bi ma yese na ma chew se no aduro nko ensa yade aduro na awokwaje no me ne de aduro ne de ka ye fenchim aduro ne ye kama nanso anya adwuma ni sense ni se aduro nko ensa yade je me number ni nko kakra je number no bo modian so be fa na enfa de keke o fa no store number no ebia na usisi no kotodwe na yare bia yebedi nkomo na ebia wonso so hawa na woni mobi a wo haw bia wakoako a enkwa ka ne say Big Hands Natural Hair Clinic Dr. BBC adronko nsa yade no mra ya so ye na nyame nam yeso mo no number ne ye 0240 94 11 95 0240 94 11 95 I who say wa hin makokobin New Side Junction also pe Flalina Big Hands obia be chiro na de me kan nyina ne say ebia na wutie me ebia ne your first time usisi aya wo ya che ukotodwe aya wo ya che na account say ajiwa kampam ajiwa ka kunyam enne day mo ani nye isan say wotwa fufuo ama na tonkwam ebia ne wanu num nuo bibia bi na nso so enya adwuma enya aduro ne na nye uhia bribi na bribi ni maya aduro entimi nya adwuma na saa bibi na ayira na enti usisi no kotodwe ajiwa kampam ajiwa ka kunyam no saa bibi no na Big Hands Natural Hair Clinic Dr. Bibi me ka cho se bra ne yam fan hye ho ma wo san se fa ko hye no se wan fan hye efito ukotodwe usisi aha wacha wanu penkila nko a enko no huni se eyanwoma bi de wo hwe usisi ne so a ofiri nuane ni enuane a yedi ni mu no o haw bia be pamo na firi ho ena de bia me ka ne se ye fe ne papen
enti sɛ wo anya bi anhyɛ hɔ na akɔ no maduru a yɛ wodaye wo anya di ayere firi wo ho no wo sisi no kotodwe na ayɛ wo ya akyɛ no na wɔno painkillers ne nura hodo a ɛnkɔ no bibi ba ansa na aduro na bo tie bibi ba na bibi na ɛmaaye ne ntina kotodwe ne wo sisi no wɔno mu nura no ma ɛnkɔɛ no bibi na ɛba no ɛyɛ papen na papen ni yɛ ntɔn no drugstore ɛna wonya bi ntɔ ɛyɛ akyerɛde yɛ ɛsɛ yɛ kyerɛw yɛde bia wɔ nakadeɛ ne nyina so ntia no ne yɛbɛkyerɛ nakadeɛ ne nyina so ɔbɛnum ama aduro no ayɛ adwuma wote ase because obi wɔ hɔ kora pa ne mogya no kura kita no ne blood group no kura kita no ansa na obetimi anu maduro bia ma na yɛ adwuma no this nnuane nnuanum ahodoɔ bi nnuane nnuanum tumi ahodoɔ bi ɛba ne system no a neutralize system no ansa na amaduro na tima yɛ adwuma because ɛtɔ bi a this will neutralize o system no na aduro na yɛ nyina so ansa na tima yɛ adwuma hɔ ɛnkane no obi kɔ hospital na doctor prescribe aduro ɛde ma no na yɛ man directions how to kwa befa so afa nuru na yɛ ka kyɛn sɛ didi ana doctor ne bɛka kyɛw sɛ didi ansa na wanu maduro no unim die ntia doctor ne ka sa kyɛw sɛ didi ansa na wanu maduro no esan sɛ doctor ne nim sɛ ɛsɛ wunya nyina so bi so otie nkomo yiyo ne sa wo ntia sɛ ɛsɛ wunya nyina so bi ansa na aduro no etima yɛ adwuma sɛ nyina so no ɛna me kyerɛ wo sɛ wo anya obanu maduro bi anya adwuma ɛno tia big hands natural health ne ka kyɛw sɛ wo gonorrhea na yɛ wo ubemom hyehyew odwenso emaye dwenso no eba kitikiti kakema na dwenso do dwenso no ba kitikiti kakema dwenso do aduonso na apapa ma ubemom hyehyew ensa hodo bi sisi ho na wonu maduro bi bia bi na nya adwuma uhia nyoma contain anti-carcinogenic properties antiseptic antifungal property antibacterial agent we mu na enoma bi a yedie unya enuane yedie na nuane no yare na so hawo ne ba unni ni sɛ da bia na udi no ye wona kwan a obetumi apply na etimi activate your system no ansa na aduro bia ba system mu ayɛ etimi ayɛ adwuma no because enemu mu ano kra no unnu maduro bia omutimi dwane ekɔta baabi for about 3 weeks no masaba enti no sɛ ba yɛ omuntimi nkɔ no ɛsɛ wo neutralize your system no now we align the whole system na ma system na yɛ ready sɛ be fighting infections bia amanda ko away ɛno na big hands natural health make up choose hwehweye ne nyame nam yeso mwa na aduro na wonom anya adwuma no bibi ba ansa na aduro na banti bibi ni ma ya waduro no obanom enso anya adwuma je number no ye 0240 94 1195 0240 94 1195 ebia na wutie me oye oba ubu nse mayi ukroyi anso ode puan kafra eyewo eyi sa akatoa aha wache batra wani gie so pepa chow ene otwefufu ma na tonkwan ode puan yana say yeast infections ne ahodon ayewo che ne wanu maduro bibia na nkwa kai say big hands natural hair clinic yesi aduro nko nsa yade brayan kire wo bibia nsa na anuane no bi wo ya ma obi ma preko pade eyewo na firi ho na de wuntimi nyon so wa hya ase ayo se stroke na achew wonsa ufili namne sentingling wonsa wonsa no wo sempane na yetititi se da na nsa achew obi mpaboa woro wonhu isi efre no maame ana papa mpaboa na woro ansa na wotimi akwa enye wa because o blood vessels no emose sinti moja no entimi circulate ye eno no bra big hands natural hair clinic na yen show do obeye ansa ya manuanu na prekope wo system no aye kama ama wuntini ma de da ho ama moja na timi afura ko all the body region ama wo how we experiencing say ejai obi nso da wona wo okodampa so say kim na ni nkum da de tie na ni nkum nya ne say colline na ehwe na so no tie colline na ehwe na no so no ebi ni ho colline na ehwe na no so no asa enti okoda wa na ne ma obeye na ne ma kola na sa na ne mede o kola kakra nso so a me patro kola ne nya duro obi otimi busa me patro kola ne nya duro eye nuane mu kwankyere bia de be ma ansa ne ma onuro na preko pa no nyame afa yeso aboa wo kola na sa e bia na yare bi na be pam kola na firi ho enti na asante wo tokete so a wodi ba gusu sa de ne de nso ba e be boa ne kakra nso a wo sole kwadwe nso pe na ni ti ne wo sole kwadwe nso ba ontimi na biem obi nso so da woda be 10 o'clock about 12:30 na ni ti on na biem kola na sa eno ne yento no drugstore uno untimi nkoto na aduro nonnom eba saa na ade bia de be hye ho ebeka ho this unya nyoma bi na timi eden repair problems na won free ho ema ho na abere bia wo da wada wati nkomo na se obi nso so adwunso na adwo ba ko timi dwunso more than 5 times na de bia big hands natural health and Dr. Bibi me kase be ma biara
woda naju baako adwin so more than 5 times bia na be ma nya adwuma ne be ma nya adwuma if you say show dwin so na e fam no e acidic eno akura contain salt eno kro nso so ye acidic eno so contain heat eti we nya fa be ma na hojo this all have big hands natural health and nyame afa so aboa obi nso so hell diabetes ni pressure ba na system ni munti no enuane nu eboa no say alpha carotene lutein na eboa ma nani atimi ehunu ade ye na nani ehu bibia clear no enuane nu na sa enti ono de bia obi ba ohunu na ne blare I say who are you sa obi nso so wo hwe nkyero ya na atu abom this what kwa chire pa na ente sa say na nansia na start because of say deficiency bi akanani eno no obenu madu ma na ya adwuma di se wunya nuane die makonkyere ansana sa obi ho anu madu bi bia bi so still there na ya na bi wo kra Africa po de ya gene nsam basa di so have big hands natural health clinic ye de afidie badwem ba no hwehwew ne hu die nti atosina ma wadi hwe no wadi hunu no aye basa aye blare na hu obi a aye who are you na hu Africa o se free fa be patcho enya wa this all have big hands natural health clinic na nyame fire so eboa wo be ma bi nso so akogina ba bi so wo dwenso wo de nsa to no trousers mu wo hwe ne be ma de adwenso se da bre bi amekan ne nsa da ne trousers ni mu hu ni be ma no ei edi asem ni be ma ne be ma na yira wo de nsa chi ni trousers mu be one na ne wo hu ni be ma na nka pese wo de adwenso de obe hu ni de nso aketekete akasa chok odwenso so pressure ba dwenso ni se pressure ne be ba na dwenso na to sem no ne dwenso no e ba kakra bi eno so na se aguni mpaboa so ama ne be ma na hi amem asa be ma na fon e ba sa hwehwe big hands natural health clinic na nyame mfa so emwo ne wonyi wo haw ne sa atibia no emfi system ni mu obi so pa wo be ma no ba o ma ware more than 1 year enso so awo ne ma be ma no ba na ko yesi bibia ye kama enso so ma hwa wo ne ma me pa acho etimi ba sa da e ba sa di so wo ba no be ma no ba na ye show nyoma bi etimi bua wo na ye show estrogenic food bi e betimi speedy up things ama wo nso so etimi aden a facilitate quicker conception e di ama wo ebi wo hokura aya nyoma ketua bi o so be ma wo nkwamo no so wo fom e pa cho ba nso wo ba ko 8 years ni e ma biem this all have big hands natural health clinic so wo di an be ma ebi wo ma na se bi ni say azoospermia na say oligospermia ya me betimi afa so aboa wo enti wo how bi biara e how wo sisi ni ukotodwe e ya wo ya o de bia obi so le de bia no honam ye ni ya no honam ye ni ya nkasa o sori fini mpa so o ntumi this what na se wa no maduro bi bia bi enya adwuma me pa cho this all have big hands natural health clinic na nyame fa so eboa na be ma wo be ma nya adwuma de anase wo be ma mu mmere na ntimi nya hwe de se wa ma big hands natural health clinic na o content no what say de wo pa akrante awie na wo kwa ko hwepum akrante ye nyi no pum se o pa akrante awie ye hwepum sanso na te se obi a wo drive car na ni petrol asa na wa ba wura choba emekwa filling station ho big hands natural health clinic ya sa sorobo wo fire yonko a wo kotokore enka soro ti ma se mu kwa wie yi me de me number na ma wo fa na mfa ne keke o fa no store na o how bi biara how se wo tin di na so wan tin di hwehwe big hands natural health clinic na me mfa so emo na frɛ me ene me twetwe yare nkomo na me be fa so abo na untimi na anadwu ya ma me nkyere wade bi na ma wo na ma wanya gidie mapa no timi abahwe big hands natural health clinic number ni 0240 94 11 95 0240 94 11 95 big hands natural health clinic ubehu Dr. Bibi ewo ahene makokoben New Side Junction we also perflelina we do have big hands obia becho ye kira kwan ye yira kwan frɛ me ma me muso ne antwetwe nkomo yada se Dr. Bibi ana yete ne nka no nyame hihia no papa nana ya bi ofie ha sei o kira me menda mo amu peloto number no monko na monko na monne nana ya bi nkotena se na kwan bia so obetena se na waboa o se obi mfa ne de ma obi wa ya ma okoji loto number no mfa ma obi una okoji ye ode ma obi na ma me kan hwe nche no una ye de ma wo nti ade na wo de koma obi una akoye wa mamre ana ye de ama wo
Upe bi akona kwa ya mamre. Mo amope mema dru pa gina mu no nso na ye bi edro di habare die. Ewurade asu nso ye nza jene wo ho. Mema dru me say te pafo pete ye din pe se din na ye bi asu kwabre suje anade aba. Na ye be kone akudi nkomo e de free. Baby. Na galamse fuyi wuli be show bibi di akyem na enche ye be koso. Na ene se wa omoto mbon obefie ha se na ye bi tutu spray go so men Canada ni papi abaha wo ha bana akachi ade baba ade na baby beje otutu bi Luxury deodorant spray and body splash so bi go moto na honye me ma de ho ma de ho ne ye fa wonam kankan ko bi fiu anya sa be gu ho ani ase ko na na omiemi spray gu ochi adan ma ne masa Remember the storm Run Wild Legend Anna Faye and Masu Obsession Instant Crash and Mademoiselle Cosmetic Shop Bia Kwa Benya Bia to free 0240 15 2204 0240 15 2204 Nane Wonomo Atuchi and Komo and Noano. You see the Abuba bitters Ediaba a sa pa won the old one what to ye. To a bo what to ye munya dream papa on wa butwitwa bie mo pensa papa baba kwa eno ene abuba bitters eno na mansa nyina agi atum sisi obi anum bi abuba bitters eye kama na yasa kofa abuba aromatic snap e de aba ena nananum ye de koda nanum anim ko yi apa ye frem na de nsamanfo no omu nyina omo we nsapo kofa nsafo bi agu fo mo mba omo we ana omo abobo mo snap papa eno abuba bitters for ene de akofa e de aba pebi uko ba ton se bia wo se ope abuba bitters ka ebe boa mo didi ba bia ahyehyai fefefe wo no pe dodo mu no mo mfre eye Carefree Enterprise ewo 0246 18 70 24 0246 18 70 24 na no makasa entonto aba ofie o magifie aboso na da bia huhuro berewe pa na entonto se jeje wo bete proud na ye bi star ntoma kura no proud wo bro mo ha adwene ko pesa so mosquito spray enquire oh shit anaso be spray bua ye adwuma saso peso kum ntontom dia na wo kum mo prekon ye frɛ no kum ntontom prekon saso ube kuni dia nyasa ba akora mo spray dia na o mabo ade cha na o ma sori bua ba wi wo no open dodo motoa na wa fresh Samara company 0246 86 70 47 98 0246 86 47 96 98 na wonim panyimfo atwetwe nkomo saso wasikum tontom prekon na noa enono bia be kama okay afi yankwai na abantie bi osi okọ galamse hu galai dana me yama mensu story ne bamu a na afi ya tiesi ho no oso okọ gala akope bibia bedi ene me be den anenam na omo ye adwuma no a na omo ti krim ko Facebook na ko hwe Nshira 104.5 FM Nshira 104.5 FM na ne nkrofo yi ka kire no ha mo da mo hwe na na ye bi hwe ebuo na adwure gu no susa no hwe wuli manu ko kakra na ye hwa de ebuo na adwure gu no susa no o ma ko yi no na hwe eni hwe se de o hye ho pa na o pa chose mesremo gala o hia de ni pa be kwa chiri na ye bi no waka no o hia de ni pa be kwa chiri na nka bantie we pa sabi anka sabi onye adwuma bi pa na ho dwo no ye na akatua yi a anka be ko gala
aya ma se nkwara nkete be kona 8 years 10 years 15 years omu nyina gu galase sa na yi na no yesi An Roberts akoto ahye omukọ afra omukọ yinsu nam yi An Roberts pusu nyina An Roberts fo kọ ho ekọ omukọ robo omo ekọ ayi no ekọ pe enam de aba no ejije omu mfidie wo omu nyina ade kọ omukọ hwe mankura be 8 years nyina eka ho bi omo to ho ayo kwache wo mo yi omukọ na se tabi enkura we no papa ye adwuma ana adwuma bi ho no nko mo nya bia ya anka mo nko sisa nkura 8 years mfa nko gupu so anka bante won nko gala mahwe ebo na adwa gu no so no hye fam ho no na oje ne ho anyi ni fam ni nyina abo gu so da ba ne ye be yi abuba we na de wasuri kura na eye adwiri o de wasuri no kura eye adwiri aba be ha abusuafo wo de ko Facebook na hwade de asuro no kura no nyame ampata ne no age krim ene abanti na chese ye baba na ne tinjira yam ganam se wo de ko Facebook wa ko hwede asemo aye ken na no omotima abomode ayi no ne fam ni nyina bubu ne fam nyina o hye ho nyina moje pram no o hye ho nyina ne fa pram moje pram no fam wo no anya sam ketwa nipa ba oso ko pesika kakra be fia be hwabusua de akwa wie ni nie ebe bana ne fam nyina tete ebo na twitwa ne fam ni nyina de enko a ko Facebook ene da ho no hwe eni na no no obiebie na no ana ne microphone no nso ka che kafra wate ye be UI nyabotre no no nso so kasa se mesremu momode na munyime anya saade a ye wosoro no kura mate se ekeka ma ye kikiri se no so gi krimu a asema ba da ben Ghana da ben pana sabio sa ne ma we nyina etuo betwa da ben Udi titi na mba Ado watem mo mabua me why na nkrofo ka se enye yizi o wo de wuti akwa na ne kitu abi wachi epani for me se mo mabua me why no watem mi wo Edin galay ya ka na nsusu enye omwa se adwuma wo ha obi nko gala mabo nko dwiri ngunu so ko Facebook na hade na abanti e hyefa wo na bo gunu so no wo tempa mache mmabo me why se ne bu nyina bo ni mmia ne bo na bo no kura bi e sharp se odi agro e be twa ne bu no mu na umbende ne fom nyina untimi nsho ne fom nyina bubu ye ntimi nsho weni na umko yini ni ye ntimi nsho video ni omo yini ni weni oya okọ wie ne nana bubu gugro hey sika ide be ko achiro ko pesika ba fie nana kakra na fe ye mfa wo de no ento so nana ye bi nyame ya adma free chine ko ni wo hosa 6 to 6 ne fiara de mo beba no mienu na mapon ti de bia me wo ho na ene de ma o che anya hwe nsan ka nyame se na nsen me ba o mo se me ba by na me ko na de ba na che na ka mo bia bra na wo ba wo se na ne ye bi wo si nsu no ma ye no konkon so ene be to da no ba wa be ko ho ko jire nsu na no no aka kan wasem no wa hye obo na wo ko
bomu aba na wudi America na waba na wabeda ase na nipa ntra hɔ kwa de bia na ayi Mr. Sante oka osofo ose wonam ya abon ho eban sakwa wabon ho ban anka bia anka nso wewe yankoto de kra wonko sa iti de wo pa sebi akwantu aware sem adwuma sem but this time de wo hia na ba te de bi kakra bi abeya wo sika kakra no beboa no no watutu so no bebo ho ban busu ani esan yo be pafiri yeso nipa boni fo tu yeso sade e de gya no ma ye nyankopon enkoma ye ne mo bonsam de ne ntra eti wo bia wo pemu abia wo ba so penso ni bia kwaya de be ma obi wo peso se tere bi na de akobo kokoko so be ma bi wo pesemna e de akoye bibia ye be ma obi ese bibia bi wo ho eti wo ba no abo ho kakra wo ba wo to wa de no yin aba nye bibi sika bebre sa kakra bi ne mo wo yare a na watonto ase kakra na me ne waka wo duabo de nye me nsuo na nya wa na me ne waka ho asem tiatiefo me de manu besia me number ne 0243 13 45 35 Yensi subiu 0243 13 45 35 me WhatsApp number ne 055 76 67 510 obi a wodo me bia na wo ba so asimontem wo ko ba bia wonim kuronum wo asimontem no akodu be du ba ko no mienu wo firi ho kwada na wo bo abeta anajo no besran frɛ anajo no ana no oba na na minim kwai na frɛ na me ko pekete su bia besram obi a wo ba abrantem ne awientem me da mo ase na ye bi no ebia ya bodua wo fu aye twon wo je ho anye mentra se ma ense wo yam niema nyina nsa wo mentra ma nense wo yam niema nyina nsa wo yam niema nyina se wo ba na ya dane kura na body na sei body ni nya sei a na emom na bre epempen so na odimirika mentwen so because ensuo nya wo ehya se bon ka ye wu akwase yare bi ho kra aye kwanko ebia na obi kra dome no na akwaye yade no wo huna no no de ko doctor no de ko ti tam na ni beba no ho so se mekwa busa kwadwe mu no na ayi mentwen di bibia wo hu se niema bi ahya se enkoye tu na montem e ma na njensem ansa dem kan duabo enye den a e bana wa behu niema bi wo da esum wani su na kwaso nu so bi no obi ya fu otime kwase no na ne de ekoso one ne bohye ne de so o de enso show de ni nyina galam sefu sesa betu de na tu concession ni nya hwe chini nyina akọ ne die se galam sefu no mo wo na meti a obo ano no de bon ho no ko ba bi ko di aduro o de abetwe eti se so tra o de ani e ka na abetete na mse galam se obi ye boka pa bebre nti sa ne mani nyina no wodo ani chirim na ye bi ho no ma obehwe ni nyina mu aka ni nyina kire su ne asu atentam galaya mekoye ana concession ya makoji a mekotu godi misrew beboa me ana emboa me ebi wo ho na de na me ya fa ho wa ye wo ne ma afi wa bo se ukwa enche na ne ma bom ma wo ne ma fa wo de treto ka de se pesa onyankopon kra onfa ayi friends sika ma kwasia na debe wa wani atie no de wa wani atie obetu ho kwan yes akwa na se obowura mu aye sika yigina na do so de obetra ho sa na mikoko mate makokali eminya magazine ubedi usika no kura bewie wo hunu debi akoko aso abro so bag abon samfo no ya tra ba be se no debi akoko aso abro so bag viensa bia mienu twafe no wati bi da obo so so na foketu abi bia obesesa du ba ko du mienu du miensa na okonanim enti na di wanfa bibia anya anka eka na ka kura ye wo we so anfa nkruma anka wa be ye toro de so mo ani ye de na pesika sika de e wo ho na ne bi number ni bi 0243 13 45 WhatsApp number ne 055 76 67 510 eno ano no woni na ye bi enkasa na koho tuanamo koho na obeboa wo bo se niema besesa unim se farmer trust for akofa no pebi dia ba farmer trust limited
na wodra wode abadwa so no unya bia beboa papa Valuvite Valuman eno wodwa so Valuvite Valuwoman eno so wodwa so Valuvite Beauty Plus ane yewo Valuvite Atroflex Plus ane yewo Valuvite Menocare ana yewo Valuvite Immune Life yewo Valuvite Omega 3 Fish Oil ane yewo enura hodo ekeka ho na wodro ba ko ye Baby Vite Drop and Syrup eno no boa nkwada papa ema nkura nyini fefefe eno no minerals wom vitamins ahyemu ma nte boa nkwara ma nyini yie Neurodol gel eno nso so ewo hono ma obi a ebia ohu ba ebi ye oya odi fafa hono mo twitwi so a na bonse na ni spray so ho ni nyina kodibro ni momra na mo bi mo yini ba ko so ha na kasa ni ba mo wai ni nyina no ye nura eboa wo de fefe ba bia ye oya na ni nyina e be jai wo spray ho na e jai afi bioglobin syrup and capsules eno de unya bia eboa papa vitamin B12 folic acid eboa ema unya hodin gina so kama mujawe ne saa ne manyina yitu ase e de ma ne what transfer 400 tablets and then suspension eno de sesunsuro no gigigigi wo a se o pesunsunu ebeboa eno no your trousers 400 and ye kamfo e de amount say no nyina na bi pharmacy ahodo mu a wo kwa abenya bi ato dudu mu a no afre 0561 088666 0561 088666 na wone mpanyifo atwetwe eho enkommo na ye koyanimu a ene se kojak farmafo omonso akofa kojak charcoal toothpaste e de abai ye de twiese ye de twiese ema esen eye fefefefefe esen ye dindindindindin emuamua bia wo nipadua nimu no esen nimu no ekuwa mu nyina ama nipadua no da bia na etiapo ejina na ho odin so ama wose no aye din tumewie nam kama kojak regular fluoride toothpaste eno so ewo ho no mo oze interview ni nyina no eye kojak charcoal fluoride toothpaste awade aba ema sen yedin esen pa ifita ema enkaboni nyina so free enumu ana afi kojak p ne F sensitive toothpaste eno so boa ema watwitwu osia wie na ade no agu onum pusu no apu agu bonse de bia wonum ye fresh hwehwam afi kojak farmafo akofa kojak pro code baako e de aba omo de na friend original no enkofa pro code fro bia so pe kojak pro code no bi o wi mienu tipa e baako na jai emma bio kojak pro code ye de ne papa o pe dodo ato ana so pe bia to pharmacy bia ben wo ana se kumase wo mo e wo Central Market enkran we kan shi drug lane 0244 559597 0244 559597 na ono wo makasa SCC say enkofo ka bia nkukun hu ka bi wa akofo say de wanu ma wuduru ebekun ka ba ku bia na say omse aba udi agro betia ne popu gbongran na wosen SCC omunya nkwanhie bia na ene say opese wo kokumase to Accra Kumasi Accra Kumasi Takrade omu nyina no eye SCC ne yede wokro Kumasi Tamale yede wobekọ na womu niama bia ekura wo a wode kofoka no yenje ohwe ukudru bus terminal bia ti esi jojo passengers fo no na niama kakra we na okase mo charge say ya na mbo afu niama kakra de na wonfo ade nso a ne yedi watem STC omunyesa omu Kumasi eye labor asafo labor roundabout no so eye total filling station echi hono a ana abehunu wo no ana se upebi ede wodofo no ana fan club bi motu kwan a bomodia na frɛ wo no na buku ana unya no okra me patcho me kwa kram take ne yesa no twa in advance 0244 412 01
0244412016 na wone STC for atwetwe nkomo we ye odifo Joshua nie wo se nyame betumi aye na wo se ampa nyame obetumi ayo enra na ukuada no hyase ya wada na nefia dai ode awie ne na anwumre watch night kase ta so den sabra me kase nyina no asori guso wo awokoda na dadwene abaifo do atompu kyirimu wanum nure wo wiase nyina wo yare ne nkoda bibi kurem yesu si ade wo ha na de ban no hwe nya yizi o wo hia ensa bi mu odin nti anadwi bomodi ane fo ni chim udifo Joshua Banks na so ye wa twema ya bi usu be si o block factory ana obi sa Joshua Temple obi abechi fro udifo Joshua koda na ne tse usu ni tse bebsum na me ebetumi ayo the number ni 020 423 0009 0204 23 0009 Prophet Joshua na wasibra ne nyame ewotumi amuzu pi heba mixture wansanka bi na wo yo ba be ma eni no boys na ba ne mpa ade ebon no nka omumpe de ebon na emumo ne de ndi difu enum ya na epe ana etimi che da kura kotwe otwe bi ni kura na abedi na so otwe bi ni ya na je ne spice no e ma na ye different hinimu e ma unya different taste udi en wede emumu na koye se oba be ma ne ba na o hye pie twi ba ko mienu na ade na agedem ho a ya na ma agudie ne vem so nyina ate uhia muzu pi na wanonom be ma bi nso a ne be ma ho tantantantan se kotrepompo ni ho no e ho nya anika hwa ho nyina nsansa tantantantan o ya de kopa muzu pi na so nonom usisi ya oya kononom bi oba bi wa ne nkomoso edian be guso pa abaka pimples akese te pafu ni sisi so na ordinam hosa je pieto guso mpe ho asem nka bomodi ana kopa muzu pi na nonom ho beto muzu pi die e wo dwaman so uko pharmacy bi e ben wana se ba shops bi abenye bi open dodo to na akọ Dr. Muzu na so ye otafo nhia so Muzu Junction ana Dr. Muzu number no 0247 776743 0247 776743 na one no akasa Alaska Star Enterprise wono de enimu no ane se yesi fie wie ne yesi ho ene na adwuma ye fe papa ude osi dan wi afre no ka chen so de ahye nsa ubewura mu a ubepia bakwa aba no nhu se se ofie na asesa kra asesa hwemu otisi mo yi neat se eye demo sisi ana efie sisi eye ono a open marble sheet blind curtains and afa material curtains fie bu ho wura mu bon da bi owura na sent bi edi kan hia kopa aroma diffuser ni bi eno de bia ho na no amia kakra bo nse owura ne mu ahwam kakra afa se ope ring light bedside lamp sofa covers decorative watches and afa flowers DCC fie ni nyina na yo no plastic wardrobes any PVC floor tiles artificial grass ni nyina wo de aba and afa PE foam uhwe na chikwan ya Prudential Plaza hwe ni mu Mrs. Anochi Plaza dan no amu ana so be friend 0200281080 0200281080 na ya bi na me kan ho asem sisi a kire wo no mentena se ne ngu e ma ba ifo mfa abrabo no ntu chacha papa bi kra de so ni mo ti etu susu to no ma be fako tika ne hyen kro beba na ni ho bomodi na kona na ya bi ho obayehwe mu nyina no otu ase pama ba ifo ama onsemo yedidi nyina no niema ebesesa ama wate ho kra na ya bi wa aguna saman wa bruchi wasi fie sigana na wo fa atefo tetagum saa twi fie no kra wo mfa woni mehu da saa na wo maye wa brabo ye se wo ro bebo bra no na emum no wo no entrem wa amfre na ya bi abebre o wasi dan fie du no ti abruchi sidan sigana na wo fa tetagum o ma pro wachi tuntimi mafie oba edan ze yo di ache fa chepreko wa nkoda na ya bi ho asemato the number is 0243
13 45 35 0243 13 45 35 one na ye bi entwetwe nkomo na onje so bibia be fine ebia enwumre ye kase wo apoli anadu kotudwe aboda bi mama wa affect wa ma wa utim say yes ade no ko mu so obi pa na de bo wa nka ba bebo no ti ya oya eduru ba ko pe ne nim the here da heba ointment udi bi fefa so a oh ene wo ye okay oda obeda uti pai wa fa bi fa mma so ana se honam nyina yo ya fa bi srasra nsan se bi esu fa bi srasra afi wo ye adwuma kakra bi no abre fa bi srasra obinya hoden agina mu aye adwumaden ama na boa odachi upe bi eto a de ne heba ashtan fred mez okay o ana fe samenko omunyina no ensusu ewo bi kejetia hono mo a ana ba fre mame dagomba number 0242 712113 0242 712113 na wone mame dagomba atwetwe nkomoda hia da heba ointment dru ankasa akasemanum mame nje mu fama yetifo no mo nso mra enche na my wife enso so aba be kamensa ne kura de masita aka ho wase so fere nanimu a wuntimi kura ne banwo oka ho bi crispio heba enche bia wono ye betena se 0322083581 83582 yenka banti asem kakra galamse no adwuma ni ho nyomo nya se ompom ni o nya sakra na nipa ni bi pom na anwe dwire gu no so ekoyi ne na nyina bubu majoy yeah baba. Hey Esther we got a party. I was in your major or cancer markers you So who ye dear and some make nyina yensem kese ya make nyina ye no kwasem na make on any pam penisa how come see na dey kan sem as we make so real I was super you me boy nyame na abo na wo me yire Esther de wo de ne you e kapa e bi de nye wo say adanaka me say wo de wa de ne se ka nti problem bi ani ho che se e bo dwuma se konkoma ne agyan I was yes so mo kwa de mempe umpa de segum no hu dabi segum di de nye enye so beti 3 change Esther mintio ba ko si are ho okopa bibia bi wa January ni na ma wo ho se dia akwa akoso no boys no so mo kwa yesa de no esanke ma obia 10 years mo ko tuma ya se don ko mo ready afi mama akora 15 years akoje 7 years ba ko se akora no kwa ga no kwa no honje akoche obi dem nka yedi ka ma ba akono nka ba ko na ne de o sa na ye ne de when obia so anya boys no kwa for mo no kwa aso esa no abeju phone me fa so baba beje yo wanyi am wi so ama wo oh meje ate Esther me da se esofua me am do for Esther no ye ntoa so me pa cho majoe ofa Kwasi original na jedia of yenko no no me je jedia kedi de shi gini ya no ya mi sha so na no do ye ma shi wa college na ko voye bi so ni ba na jedia bi chia over ba wo ni meduma because we bro ko abremu ba dia o si bi cheche mu na empa no ba ko dia ba ko yi dia na ati akotwe na da dia empa ni bi over because no so mu no na over no kwase wo brave because aye ni ablebi e man bi kanye jo ho obi ha be kanye su no o su ti so kra me so ade na ba enye izo over wa bre na ya ka ye ja ko pe dia bidi en be de na so fa galam say ya brady o mani mo hititi be du pembe so de man kenin bi wura e no mo no e di ese adwuma no a na ehu because of me so dey become ya do man so ha ya ban te si bi everything no ma e di asase ase no se bi mfredesa wo nkwa wade unya hu ya so bi benya ye be bia ne twa so wura so fa ye ne be man
man ya come again na said it. Nigeria na yete nin kan me da ase. Majoy. Kafra. Yemfa de utwato. Hello. Over KB. Eja. Good evening. Ejo so. You me and metia for ya be. Money ejum. Ya kwedo fantastic mission na make say. Over. And then hopa na ade a mesua wo nkroma ne kwaku mo case ni say yen hwe nipa e form of better yen. So we help the driver now. He was just trying to help. But nipa no be fan of ten and could be one no so take advantage of investment. Okay. So what you say? And now on the balance issue. And I make cut me no I live in Tapa. When I call you GNP. Some of the land may be koji on your blood rituals. It is a umbo who buy. Yetimi du twaso. Ye do nka etwaso. Yesi be ya djuma o gala na se yetimi du twaso. Be na me ka me se utumi na umbo ho ban na se utumi na o kra no de. Among your peers and our friends number 4 kono. E bia na nyom boni basa. Sinu na djuma na oye wa atme so nya moja. Okay. They are very careful. Okay. Ye mpenyi fo no ma criticist ama ye ho chie na ma na to ye. Okay. Ye make sure say just say we should be desperate for everything. Sanity. All right. Yeah, that's it. Of Nyaminka. Nyaminka so. That's it. Yemfa obi abiu yemfa nsiwo. No am free nyina so Nyamin Shamo. Na engineer Kedu baby a obi a memo adwo menim se Nyame adom ho ye. Kedu gas and oven. Gas oven papa fie so am bola kase no ho. Ana afei aboa so tow boot. Munyina monno aduane fie na anu se makwaje bia ma meyere crispio se onno ano so mempese obehihye ne kala no asamba ho ebe ha me pa tie ke edu gas oven ana makwaje bi nam de ama no no amoto pa no meat pie eni sankrofo ni nyina mo amoye choba akese ke edu gas oven papa fie ke edu ye kana nyawa nkenyo you see credit the whole Africa Abidjan fo nyina fa Nigeria fa Togo fo fa nye nti ye kedu gas and oven and ye kamfo de amawo kedu gas oven papa fie ene honomo ke baabi a obi a no emwacho monto abante ne ma na ye papa monto gas oven kedu Gana usan ho obehye yada mo se sabre de ye bekwa no na me ne me yire play no ebitu ne me yire bre 4 minutes ko se me hwe ni nyina se me yire me anam ti me anam ti na ni ba se ko tiri wo share Yesu atemu da de ode o share Yesu okwa so atemu da bi o pede bi onu ana o share ni tu ntura atemu da unu ne na ma o ntura atemu da sabre de abusia ye kɔ ne yakodi nkomo e de free Chris pure herbal clinic ho na me yire Chris onu ana timanim ne yi makwa do wo sheze ro ti ato na no yi onu ani we phones we radio so yire na wo frɛ me esa na betwe ho kure se me ya meka na metimi so so make radio so yire then one time me kunu ho sa esa radio so yire de we normal ya ka me yire tie mo de mo mra Facebook na mo hwɛ me yire mo hwɛ me yo so no ni so ade e fa wo ho ka ye na no ne na fono ye hu ana mania bibi ayo obi ba ko se Kwasi Boafo yire no we bibi pre omo ba adwuma ko se Kwasi Boafo yire no we woni afi adam pie free office obosa ampa abantie ye ni so ade e fe me pen kwanfo me kwanfo kra kwanfo de bichi ai oba ni ni oba oti won mu sabi be be ma nya adwuma me de pa ko betena me ho okokra ko na sigma se ne tie ko pam no kra ba kan betre fi na be ma kra se o mo number
o mo di je number 9 o ntimi shegu enti wono ana ye ka memmadru a wakofa memmadru me se me yire me se me ka se wo bi no wo bi wo ji ne memmadru na ewurade akwa be se dan duruwa se dan duruwa oba na nkasa obetide otide oba ne betide na oba ma so watide otiase enye memedro bia na ese wonumu bo wa ye aphrodisia bi ne ati sabrofo ni akeka bom ne de ama original memedro no eno ni kura ni eye powder ene de omo die na ewu kojo we ye kojo tofo omo die na ye de aba ma mehwe enso kura no omo die eno no wa wutie mi mesa to aso be 40 days we ebe peja kojo we ye ewu kojo sole a ejonso kura empeja niti no dia wu foi no light of crane sumu drum jare we your friend of abomija ti me hwese nti be mapa obe mawu asa na wiase be yo wiase ni kura won tenka wiase nyina ba wie obe mawu am se udidi enye de na wudim se no nko ane ade e ba be ma ho etimi ma ne hye ne ho akomfo obe ko wura mu akohye ne ho akomfo sisia ne be ma nya adwuma ehia na won hye ne ho akomfo ne yiri ja na won hye ne ho akomfo but ne be mawu a obe ko wura mu akohye ne ho akomfo sisia obitimi ko tse dwa no wosusa no le ba yo na de eno wajami mu ko no le ba yo ko do zuru ade wajami adrowe 40 days so be ma no sorry gina so say chirebe the amount 20 years abaya adrowe odo e wusa me kanu ma ewo mu a me kanu ma ewo mu a wo bedwane we ye bibidro ya haban ni nubra ne we ye na be medro pa wo de sa obi be se yankwate yare men trouble che ma weda nku be mo ne sankwate yare na de asa e mo ye mre ne so kwa de onya kosa we dia ene ene kire se wo sa na no oba na ye ready gina ho je on de mo ya na ni eno akwabi ba shoes no on de mo ya mre akwabi ba shoes mo ya mre ana okọ ge bia dada na je ne 100 cedis so nko oba ge na ma no wusu ten be man dey hard pa hano cause or serious we nim the nije bia e won life we your friend saying ofa bomija kai say wonya eye na sole sa na otisi usu dia wo boja nko a busu for memado na ni o we ye mo amodie fine light of cry obe boja imagine am nko sesa o men tinase ni wiase no nyame bo be ma se be ma ni je wo wiase nyina ye se wo ko ba ho ehia ne said die wo court case said die obekọ onya kọ ho na etimi peja ne mu nko me dayare bazukra na obakra na meyo ebo ama me ho tom ntem pa na nim so obi da hospital kra na obi kwasra na wotimi wi hospital obeyo omo wi da me ba boy ba ko pa o Israel say sia na de se metima ka se me ya yare ko da hospital no da side ward se me da side ward oda uko hospital ya takwa omo baby omo VIP nti ye anchirafo yare ho nti ye jo to de ho na onko a akonye so obedi so air condition bu ne no asem ya ma lock no me lock no na de sem be da obobom na mum bia na ma woro me ho a me hye matade e so obom nti be made be bia sa tadwe utra toilet so wi a wotene de utra afikyire ba bia dufochie su atadwe ubetene de be ma de e ma oba ma ngu da bi abra wote ase hwe wani je nyina ya wote ase usika sem de ma wudi ska ya wode ya oba ma ya adwuma no correct e ma ya tibe jeje usane akogigi wa dia ne ya nu nsa to na ma mare edu anyumra na wo kofie emfa tubo so wan kata be trefia obadwena da bia wo problem da bia utipa o Chris Pure Herbal Clinic a drewy the friend of Faday Bomija Abozegi of Bomija Bomija what the other form kojo tono of Bomija man say wo ba crispy abeji of Bomija ibi wonya de kwasa wo best 4 days bia wo besa bento e say we dey me sansa ka ho ene na chese ene be ni na chese da bi sa no e be gina so ache wanka
wampo ho bɛkyerɛ nti wei ɔmo a ɛda fam kodwo tɔ ne bɛɛma wo a wotie yɛ na anadwuma ne me kunu wo a wɔkwate na ewu kodwo tɔ a ɛntimi nya hyɛ no wɔprɛprɛ ɔmo prɛ ɔmo da sɛ solitie doctor solitie Dr. Chris ɔma bɛtɔkɔma no wei yɛfrɛ no ɔfa bomigya wafa sa no 4 days bia abɛsa ne bɛnto amienu 4 days bia wasa boro so a 1 month to 40 days no wobɛhu so wɔgyina so kyerɛ bɛn enti ayɛ crispy herbal clinic ɛna anwummerɛ mu te yɛ nkɛn yɛaso yɛyɛ hɔ deɛ yɛsa nyarewa bebree but ne awurade ahyɛ dade ato makoma so ɛne ne yɛdi mɛɛma nya ne yɛdi mɛɛma nneɛma mɛɛma anigye nwie wɔ mo pɛyɛ no ɛna awurade de ato makoma so de asɛm nsa sɛ memfa mmoa wɔ mo na wɔ mo a wɔ mo mɛɛma na wu kodwo tɔ mo deɛ na mede aba na ɔfa bomigya ɛne yɛwɔ peopeofoɔ no 2 minutes for no mo deɛ na ne yɛfrɛ ne sisi moden no wo bɛgye bi a ɛbɛboa ma wo sisi no matumi ayɛ den na 2 minutes na ayɛ den afiri hɔ ɛna mo nso a mo deɛ no yɛ moamoa no hyɛ mu ma me no ɛno na ɛnyɛ no moamoa no hyɛ mu ma me no mo nso mo deɛ no kwame kantinka wo bɛgye a na bɛyɛ kantinka na agyina so sɛ ɛkyerɛ bɛn ɛna mo nso a mo deɛ no yɛ agya aduru mu no agya aduru mu ntiantia nketenkete no ɛno ne yɛfrɛ no agya aduru mu ɔnte hwee ɛno asɛ ɛwurawuro mu saa na ɔno ade hyɛ mu asabusa ɔbaa no sɛ aduru mu na wodi hyɛ mu no wodeɛ woawo sɛ aduru mu anaasɛ nnuru mu enti mɛserɛ mo a mowɔ saa problem ne nyina momfa mo ani nkyerɛ crispy herbal clinic agwasi wonim sɛ ewiase yɛwɔ nneɛma mmiɛnsa wo dɛsɛni bi a wontumi nwane mfiri ho wɔ sɛ woma ne hia wɔ w'abrabɔ mu paa first ɛyɛ health wapɔmuden second ɛyɛ protection wo bambɔ wo nipa bia hia bambɔ ɛno nti na aba crispy a yɛyɛ spiritual scanning yɛyɛ sunsumu nhyehyɛmu enti na maame diifo wɔ hɔ no oyɛ sunsumu nhyehyɛmu ne wahunu ne ɛwɔ w'anim ne ɛwɔ w'akyi ne wahu sɛ ne obɛsi fa ayɛ dɛn atutu w'anam afa wabɔ wo ho ban wie afei wo success wo yie wɔ onipa bia saa deɛ mmiɛnsa wei fa sɛ wotie me na anwummere yɛ afa to w'ati kɔ because wo yie na bambo ni hɔ ni hɔ anoma obi bɛyi wo afiri hɔ ɛna ahoɔden ne ni hɔ a wontumi mmɔ wo ho ban ɛna wontumi nkɔyɛ adwuma ma yiewɔ no nso nyɛ dɛn ɛmma enti saa nnoɔma mmiɛnsa wei deɛ ɔdasani bia wotie na anwummere ɔma no nyɛ nade hiadeɛ kɛseɛ paa sɛ Dr. Chris sɛ wo health first second your protection third your success was so masa no my me say nyaw say health ni ni ho a bomije wo beje na say be ma no sole kra na wuntimi mfa nya hwe enti ye besre crispy herbal clinic wo ho say ye tu the sani yare ase yare be na haw yare be na etete wo wodie na ye sunsum mu yare ana say ye hunam ani yare yesefo ani kire yaso ye ho ehwo nko a na yesi se wugidio se wungindio wunya bewura ho nko ade a ayaresa ebe ye wodia because enye wugidie so eni ye gina asawo ya yenye gidie so ne ye gina eni awrade ato nchia wo ho ne ye de asawo yare entifo ani kire crispy herbal clinic Kumasi Anoma Jifie opposite government school park no ehɔ ne yahye ye no wo wunya bewura hɔ awrade be fa ye nso ama yare ni nyina aye den afiri hɔ ama wo nso ɔgye ne fa hodie aye wo dia crispy your numbers are idea Juma Ubetimi Afre was so a 0555 0664 72 0555 0664 72 0555 0664 72 and also Betimi Afre 0537 25 62 68 0537 25 62 68 0537 25 62 68 Crispy Herbal Clinic your numbers are you use no anytime bia be free bia wo benya yen na rade afa yen so yi wo hawo ni nyina free ho especially
especially yes mema mo aye mre wo mpem mo amugu mu ho ani mo ase wo mpem no Dr. Chris said bra no fendu bina eduani hini emfa nyi sa ni nguase ne nyina anye dai emfiri ho ma na anije ntimi mra fie na wagu ho ani mo ase wo mpem ache dodo emma jojo wo mpem ache dodo yenkwada na enu ani ani 2 minutes me abaya bi din ko wo se be ma na o mo ho ba ntentem ono be na oguso a wo ye na no ho be sane wo se e ba ntentem no hedaka you do ya se be said bi o be said bi o so I tell say so first one na second one be ye ambo obu ani obetimi aya owie ya ajwada ye betimi aya no enti na make a tell say wa topan ye 7 a bra na Dr. Chris me ma wa topan 100 edro atopan 100 edro and I will be with some doctor and first round and canipan and come what to pay say. Mr. First round went to Nukurano and Kakobaya 150 300. What to panel? And also. So would all be so pa and also. And also. And when you are walking chanting, near woman walk chanting, in Finfidian and I attack in chanting and the other kind. So what to pay 7 pair. Susugu any masse. For any track, crispy or hair backling, micro Kwasi Boafo. Now to pay 7 and Minka Begana Quadada. Facebook, Dr. Chris, who say, yet him get one of the and this went to be a year, and make a near Jana. And to Mastro and Tenasima, we didn't sign in one uncle, and son what a hammy. May say, would you need a phone could you talk for Bumijani in ye, Mediaba, Bra Crispy on your mouth being quasa. Nansan restore wo mema ye na hoden na anije ntimi mrafie sa wodi no nso so na fom tim na mmomemu amre muamu ani semu ni bia bra niema wo ho adru sa wodi no ya peopeo ni bia bra ye be ma wo ho adru wodi no ya agya adru mu a wodi no ya topa 7 a ye be sra bra niema wa topa 150 adru na anije ntimi mrafie Crespio enya mema ho adwuma nko an ye hunam fam ye sunsum fam emra ma me di fodi ye be wura sunsum mesre se ye wokumase anomange fie opposite government school park no ehwo ne ye wo ubetimi afa number no na waba ya so ye ho na awrade afa ye nso ayeden aboaw ha ubi a wo ho bia mese bra na be ka kire Dr. Grace uhu mi a wo be ma no kra na emu aye mre no kra no ora na me de be mountain no be sase ye den ka no ho ye wo mema ho adro bebre wo ho a ye di ye mu ho adwuma me na be ma se be ma wo mpa atua wo sisi mu nye den be ma wo ntansa wo sisi mu amre enu nti na me se bra beje magic man ye wo ye friends magic man ho ne ye wo sisi mu den enso so wo bra beje na no me tua yo na ese me ese ya na ese nsu na wo ho na ese pese bafom pese bafom like me pia ko na nsu ese wo pia no nti na nsu no ese yes wo home asa wo sa e wo se uchi ahome no for second uja otokwa no kakra na eye mmere ma no wati na wo uchi wo san so afa yi nkuto fa bento ana no se be ye tro so the trebe dru dia na mo dia afa ho na timi aye patrikoto mo ntama ama wo be unsa wo sa e be yi wo sisi mu amaman no srade bi adida sisie ni mu nyina na sisie ni mu anya kwa ye free eno ana ne ye nana mo diti wo enu anso nana mafo ma ba na omo mpasa ena abefu nro na omo ato anu ena na obi be ka kire me say ne be ma o ye se China for no pump bi wo to na de pompe be ma na mframa do jora be na ye mframa nko nne wa huhu a na afi de agefon agefon kura ntimi nya hwi biom ena afi na nani abre na msesu wa hu esa abefo no man emwa ye momiamfa ye nana motete atempon no so enkokrafo no obi a wonyini che ye bia no na watwe ne ho aben haban o nsem nana ba ko bi bia wonyina che bia haban bi oya no wabo adwafra baba adwafra no wa gaga adwo no o de ewe wo be won sese sia so enti ye besrem wo ye be ma ye hu adro wuntimi nya me se bra Dr. Chris me ama ya ama bra
me kuna Kwasi Boafo ama me kwan sa me nya wo ho adwuma esan say me say Kwasi ade bia ni ho no mo awia say chance wo ho ba o esi kire da kura anto no danka so nyame nyansa wo ba na wani agye na wo wie kura wo tiri da wo dofo na me dofo me dase se me ba bi pejaye na wo ma me akoto ye ma ho asisi wo ba bi peja amfa nko wo nua ba so wo amfa nko wo se wa bi so wo bi ba na ade asi ni so ti wo wie na wa da na se na sumdwe aye de no am no so ho asisi no ho so de bia na ni je aba de bia ne baba sole anopa ada woni ne kura ni giye no wonwuma woto ana ada anko ye wonwuma woto wose da ne giye no ne ba sole ada na see free wa komem na see free wa komem why bi man buso ada asana mano o said ye me dey me dream wo oye ni asemba mo me dream wo yes ada na no o dream ne wona ada be fa ne de na sifu akoma ma ye su ho enti ya na empa so ani je ni de enu ana Nyankopon de adom ye nyina ye de gigi ye ni so se adwuma no oyire buafu se den na man sa de ni wiam wi case ni ye nka na bibia to atwa na no bia ma se frɛ mi bibia to atwa yakoyem report manko timi dru fia me yenam afi ono kra tembe no sim papa efro bi adwuma ye bia afi de umosu kra biu se me papa kra efro na manko ka ho atem kra enu an case na case die enti ya basra mu abusuafo Dr. Chris me wo so wo kunu e wo sa problem na so feria mesre so ba na nkasa tu anamo na bra na beji aduro no koma no wo kunu wa kwanchiom na so sa problem na bra beji bi koma no nya ne ho aduro ansa no wa bafie na bua manije ba warem e bua ma hoto ba warem e bua Kwasi me kai ma mi bia papa bia no wa ware e na oyeso ne yire beda ne yire se wo twetwe ne ho na se hwe awura e ka aduane no anko anka ma me kwa aguye oye choba we okumponchi enda pro me pane nan amawi me peniti amawi enti me sra wo enya no nti na me de wo ba fie a bibi nti na ode wo ba fie ho enti sa wodi wo ba na betena fie na wontimi nya adekodi enti ade ne betena fie wa mesre se fa ne koma wabusuafo na fa ne koma na abusuafo na ne obesa ho akomfo a wanya ase no hoja ne hoko me se entina se ma wo ba ma ni nwu na no ne anije a Ewurade de adom ye jiwani wo mpem na wo ho ntɔw na atimi ama unipadua no kra anyini ate so mo atene timi atena ase ase ese be ma kra utimi bo yiri ya ma ne kala kra fefe na wa wo hwe ne Dr. Chris ma ye ya enu a adwuma ya nti aja be ne de wa ase wo ha ti ye nka no dodo ye nka no bebi midinum no fo nyina ka na say ne eko na wo no fo ade apetwa Boafo na wo no fo ane ene ukodi aye de wa no fo ane ene nkodi e na mema ni bebre ho mo mu susu no ame mo ansa da mo anom no fo enti mo anyini na o nya ye de yi ma ni wa ye kro ma me nti me nyini fo no de me hunu si ya se ya na bibi ya ayo ne o ma ame amo anom ni nyina o di se bitimi di miti ko chance ya nam da hot za akora keto enumbi abusuafo mi ni mi kuru yedi wodogu mo so ena de na asete ya akora no watu ni nyina agu yedi wodo enti na de aka no de me kada de enti de me fere na mi ntime no enu ano no so man wu se beberio enti mesra mo Crispy Herbal Clinic wo Kumasi Anomanji fie opposite government school park na ho ene ya share ye no wo your number say yedi adwuma is 0555 0664 72 0555 0664 72 0555 0664 72 and 0537 25 62 68 0537 25 62 68 emra ye be jama ma mi di faman di ewura sunsumi na kire say ye Crispy Herbal Clinic enya mema ho adwuma nko ana ye
yɛhwɛ honam fam yare yɛhwɛ sunsun fam yare bi etete wo nipadua no yɛsifu ani kyerɛ yaso yɛ hɔ yɛhwɛ ani yɛhwɛ aso yɛhwɛ yɛfunumu yɛhwɛ nipadua no mu nyinaa yɛhwɛ mu both spiritually and physically yɛhwɛ mu sunsun fam ne honam fam nti yɛdane ama maame difo no de yɛwura sunsun mu maame akwasi akwa ba amase mejo so bende se koton wano ma ode mo hwe mase saya mase awu mu tse prima tse sawambrudo no tofo the mama ne odi e fa ne sei akwasi ene ba bia me pese me de ye fa no matase abompa ya merade ebie mani afade bi ho kyerɛ sɛ abayidom nam so de ha enipa ablabo adeɛ no sɛ de tie ni yawo na woyɛ akokoa no na wɔn matena sɛ na wɔn ahwɛ hyɛbrɛ no emu na wɔn hwɛ mu no mu sɛ wukuta star papa na wɔde ɛba kwan bi wɔn bɛfa so a wɔn de akwansideɛ ɛbɛba na wɔn de bɛyɛ dɛ ɛbɛba enti obi yawo no yɛ ne wɔn brɛ wɔ abrabɔ mu paa sɛ star no na yɛdum ne kania no enti ntumi nhyerɛn mani nuru baabi atwa so yɛ dɛ woduru obi nkra bi ɔde ba ayɛ ne sɛ enka ne pa bɛyɛ ne kyɛfa ba yɛhwɛ ne star no na job ka so nka medi you so obubu me pasa yɛhwɛ star no asɛe no enti wobɔ sɛ aberanteɛ ɔsɔle yɛ wɔsii soɔ no na ne ɔma nyinaa kɔ yie na biribia deda no akwan mu afei yɛn ho deɛ yɛyɛ ɛno ɔma nyinaa saa agye agu aba awieyɛ saafoɔ no nyinaa mekamfo kristo ama wɔ mo sɛ ɔmo mmra Calvary Dominion Ministry ɛne Crispio Herbal Clinic na hɔ nom na ɔmo gye nyinaa yɛ dɛn ɛwɔ kwasi ababa si so abrante si so wɔyɛ adwuma nanso sika bia ne wiase ɔde wura adwuma no mu ɛkɔ a ɛsan yɛ dɛn ɛba sika hyia honhom ne asesabɔ ɛna yɛde ato saa dasani ne so ɛyɛ wawosuo ne mu ɛne ɛsesa ahyɛbrɛ no nti sɛ wɔamma me yɛ anyɛ spiritual sky ne na yɛ ampae saa nso pa na mfa mfiri wo so a ɔhene sɛ da wo so a na de wakɔ awieyɛ ɛna yɛntena hɔ ma ama ne yɛnka yɛ so aberɛ a Crispio Herbal Clinic yatra ye kwa hem enti dasani bia wotie me nneɛma nkɔ ye ma no nneɛma mfa wɔ ablabɔ ni mu wonhu ne a wonya ne ho tale ana awai de obi ayɛ yie obi ayɛ yie no nkɔ ye bia enye yie no anadwo we de me ka kyerɛ ne sɛ fridge wade ko wonso minikam na omra Crispio me nhwɛ ne emam nhwɛ ne emachi ema no obu honom kra na no awuraba bi bae kwasi na yayi honhom mu enipa a wodi nachi enti enipa bi e ba no age information ne de kɔ anadwo no ma ba be bo atogu na nasam ne na ya kosi sɛ na wale ebre na ya ayɛ dai edru aka be na otumi no matoto mu bibi awie do hu yan sa be ma ne sɛ ɔno nkwa na yɛ ɔba wo wiase a ɛne nkɔ nwale biom ma yemu sa sɛ yɛ die enti na ba yɛ yɛ kɔ mu na yɛ hwɛ akyire no na honhom bi wade ababa no enti wɔda ne ho ade kyerɛ wo wura no ma no wɔ ne sɛ wantwene ho a na yire no wane na yɛ dai eba abewa no obeku no ema wo hu saa no ebu ne hu agesa wo saa ha oyimu bia wo de bepie o yaso yɛ wo wotmase na yɛ de akade ene akyiwade ɛka no na honhom na twene ho ama ho so wanya ofa ahodie obi de anya spiritual marriage nko a honhom no di nachi ekosi sɛ wo ma ade bi ɛyɛ ma wakwa mu da enti adepa bi eba obobo ato agu saafo ni nyina wo momra na yɛ hɔ no mo enko a ɛna omo betimi ababenya breakthrough. Okay. Bi akwanche bi wo ho se bia obi a obabia na bia that say na bebra ye bompa na mo ba faade bi se kan ho bra na akwanche wo ho no mododo na yan no awurade abie yeni ama yeten haban kasa ten haban sum eten haban ne mframa haban frama krafa yete ase enti ye was spiritual items bebrebe e wo ho no mo a wo ba ne ye hwa wasem na chi a de tie bia na ye wa aka de wo ho dada ye de ema wo enti de ema wo mu nsuro wo ba ne ye hwa akira de wo mbia na ebe mo hu na de ye fa ho a so ba be di adanse sa de nkofo adi ama na boroso no na wo nso waba abenya wadanse ye drop o number no bi obi pese o ne sof ma me di nkomo a bia obi pese o ne me di nkomo a me personal number 0550 488 357 ene odi4 number eno de ebeko odi4 ho no ma pese o kasunsum sembi na kire no obusa na Crispio ho nso so asema no nso so obetime aka pepe ena bio number ba ko so awofra eno nso ba besi mia nkasa
meso baako ɛna Kwasi ɛno nso mede ba okay no ye abeto number ya can you D4 ba we so ɛyɛ ofra meana ɛno ana be siniso okay 0537 25 62 68 0537 25 62 68 saa number si mi enu amede ato dwa idie emu bia wo befrɛ no ɛyɛ me ankasa ɛna menewo ebekasa amane bia ne wo ebeka nipa so nti de America ne se de ye den bro so na ye wo mo se enye yie no omo fo mama ne no emra na ade na da wo so ade wunya firi nkwada abrem na ya hye tia wo nti woni mu ahoden nti wo sa wo ba na ba bi ahoden wo no ye ko saa oha wo no ne yare no efiri ho no ema wo wo so ye adwa na osika hye a eye yare o sauti ase o ye adwa na osika hye a eye yare utona yanta yare ye de ato so na edi wunya enti sa wa ma me anya yehwemu am yi wa mfiri sa wo ha oni mu de a na kyese wala o wala okay ebia na person woni sof maame ana se odifo ba edi enkomo na ubisa no asembi ana opese ususu asembi ho bibi kire so opese woni no eka ni nyina no obetumi afre na enumre one no etumi edi ho enkomo one no edi ho enkomo na number no eye 0555 0664 72 0555 0664 72 and I said 0537 25 62 68 0537 25 62 68 a crispy herbal clinic yes say crispy unya be ra hono ma wo de bo ba akutimi kun no ma be 10 because e hono e yam paibo esa ya resabia ye bom paya ma no ni edindubna ne hahama no so ye dey ye wo ho adwuma sunsum se bibia sie so a ewrade fama mi di fo so ye dey eda na di na wa ye ho adwuma e di ama na pomodin no atimi agina so yie ede ene wo hawo ede ene wo amane a wodi tifi a wuntu anamo me ba me kanu ma miensa se wo nipa bia sa no ma miensa no e wo se wo mane hia wa brabo mu pa obi be ka se doctor man fa me radio anto ho ntemti mante sa no ma miensa na wo kai first e ye wo health wa pomudene nsem mani hia papa second e protection wo nipa bia hia bambo mighty okrasi yesu edru baabi no ye ka kire ne maame ne papa saba abofra ne ye de dwane yesu na ko ni yesu na mu ye bo ne ho ba ye bi ni dwane na wo wote ho tenase makwase empani bi nku ntontwene tenase mabayifo bi anese anwenenwene ne se ko sa bi sinsuo onku ntontwene wo hia bambo ansa na wo yie yo beba no wo hia bambo ansa na wo betimi aye adwuma no wo hia bambo enti Dr. Chris se fo ani kire Crispy Herbal Clinic never dem fire so nkire wo kwan a wo bebo wo ho ban free ahohom bone nsem abayi dom ne nkabre kire nsem na ma watimi atsena se ache so wa ma ho ban akwase ampani bi beku ato atwene o jimifuo bi beku ato atwene o obi obi woni nam asase so keke wutimi kwatire betre a wa ya nome na wo ko ba nyina ye obi ya wo e ka no nko na ko beda asole na nko atisi esi wawu mfidie bebre na o ma sunsun wo hia bambo no watimi ahura tra sa mfidie no eno ntine ma me di for se braba ya spiritual sky ni bi bra no nhye sunsum ma na hunu ne ewo wanim ne ewo wachi abrabo no ye ntena mu saa wo tena mu saa mfofo beda no kwaye enti bra na be hye wo hye mu bra no fa mpaibo nwura sunsum mu ehunu ne ha wa brabo ne ama wo ye bibia enye yie no bra na awrade mfa no so nye de emmie wo so na bibia ntimi nya kama ma
ɛna afei mɛɛma no nso so amo mɛɛma yɛ atotɔ fam no ɛno a na maka no enti no bra bɛgye bi bra bɛgye aduro ni bi ɛno anie sɛ wodeɛ da fam tim a bra bɛgye kɔkɔsa wasa aboro so ana abosome wobɛhu sɛ wapagya ne mu aba ne normal ayi na nkane ne na hoɔde ne wɔ hɔ ana wode yɛ adwuma no wo a wodeɛ na ayɛ moamoa ne hyɛ mu bra na gyae sɛ de bia wo pa wo yira kyɛw sɛ kosia wode mesrɛ wo a moamoa ne hyɛ mu saa ma me moamoa ne hyɛ mu de bia na wo yire bɛ moamoa hyɛ mu saa ma wo wabrɛ ne moamoa ne hyɛ mu ma me enti mesrɛ wo mɛma yɛ da fam tim wo deɛ no eye 2 minutes 1 minute die me wato pa no eye 7 pe wagu ho anim ase ache bra beji adura be mu wagu wo pa 100 ebe mu wagu wo pa 150 na mani gya yede atimi abafie enu nti na crispy herbal clinic yede abie na apona ato ha montifu ani kire yaso ye wo na awrade mfa ye nsombo a yede numbers ni tudwa ne ha wo bia na yetete frɛ na awrade mfa maami di fo so nyede enyi wa no na bibia ntimi nya kama mfama ye wokum ase anoma anje fie opposite government school park no ehwo ne yaso ye no wo bra numbers a wobetimi afa so e de afra ye eye 0555 0664 72 0555 0664 72 0555 0664 72 and 0537 25 62 68 0537 25 62 68 0537 25 62 68 Crispy Herbal Clinic your numbers are use no yes real friend nan ye how no eni yensusu ho na awrade mfa yeso nya dai emwa okay yankopon hira obi adase ne se ye obo ade pe a menimi kura Kwasi Boafo mo be sa ate aha yada wase abusia ye bre na ye bia ne sa ye pagye mu na mamenchi